Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made a little phone. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made a little phone. Disakoma edanciona yet me diatina onda. Disakoma edanciona yet me diatina onda. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made a tumpo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made a tumpo. Disakoma edanciona yet me diatina onda. Disakoma edanciona yet me diatina onda. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Akoma FM 87.9 Kumasi. Disakoma edanciona yet me diatina all day. Disakoma edanciona yet me diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to come. And what TMA Obana now or T feel nowadays or so on the man now in the band hall. Na Obana wood, my cousin now also with the my Bema. Now who's are the Obama Tiamu be? No, see a young friend Obani good. You good, Yana and Nebby was or Danny and Danny and you again if you are not. Get no, no, say again, no, and do what you know, man, Mountain of Quadaya one, and I see it. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made a little. Come on, Kobe and Kosivi, come on, Kobe and Kosivi, Asan TV and Kosivi, and you breathe and Kosivi. Disakoma edanciona yet me diatina all day. One more said it was a good moon. Maybe I won't be satisfied. Who you need? Maybe me man be pa me man. What the man? What the man of bad? See my best saying. When what to me call best saying? Okay, you can meet me every week. Okay, but I couldn't more come. Say my best saying. I mean to me call bed 30 minutes. 30 minutes. And son, I will wait 30 minutes. First run, 30 minutes. And the first run, 30 minutes. I want to make a run saying. It told the beer to me come and son. I would to make a beer. It told the beer. It told the beer. One cockrano. I think one cockrano. I don't know one for you, but and also what last minutes. That's uncle. And yes, some ketua. Na dear no minim dear yeah man yes sir 87.9 Kumasi. Yeah man 18 years ananka obi a wo 3 weeks obam ho obedam wo no asa akwakoda boy asa akwakoda be ma fofo ya kama adwuma esa me adwuma da bi enkoyi yesi wo sa apɛ de an say de be ma na kofanti na so de wo kofa kra mo ba wo sa age di me na de account enkwala no nse me nkwala no ana me mpese omo be kire wo mo mate nti say wakwe wo sa ba wo beje silence means consent beje Akoma FM 87.9 Kumasi. Said your papa we are catch them say me fane enye ni bibia mfa nye ni bibia no no do wayo bibia wan fa me nye wodo waye ni bibia o ma me okoya o eyi oba enye wono no woto na nafia akra ne a mo fa nche akra ne a egu pampers mu a wo baye a no wodi atotas so ama mu aba mu no enye wono a
was any who nka una egu tasse so na apro emo abam nipa bebre ba behwe metimi fere obi ma ba be di adanse se behwe o ma hwe ma no aba no abehwe be ba ne edu ne bla na nkasa kora be pie bi so ne bla na obefa na se o srem o de ne ko no akosua nyansa ho no ni se okọ ya o no akọbọ ma me nyina ka ho a oni na busua fo sa ya aka enu woni ni woni nti dem a wo da bi ono wo na nantokọ a e ma wo de ko baby a wo yi ana ne bla be srem se o be fa na ko na akọ nti o ma me kora frem ka chense obeto me bo nyame nana me ye ba na okọ ya be ma okọ fa be ma na ne antia no Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma edanciona yet mediatina all day. Akoma edanciona yet mediatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, yeah, Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, yeah, Echo baby cosiri, oh how baby cosiri, Ayaka baby cosiri, oh hum baby cosiri. Akoma yes to me gatsina all day. Akoma yes to me gatsina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it. Akoma ejo, Akoma ejo. Akoma ejo, never made it. Come on, Kabi and Kosiri, come on, Kabi and Kosiri, Asim TV and Kosiri, and you bring and Kosiri. Akoma edanciona yet to me gatsina all day. Akoma edanciona yet to me gatsina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it. Akoma ejo, Akoma. And ya wada November bosumende de atoswadu no hwedi ampo nyame ayade nenso wode acha yen nti ye de aseda enema no baby a wo bia no sabre ka me ho bra me de akoma mu nsam chimade no bra wodi amege so ne Marcos shanenso ema me sabra maje adwai age se no me nsabo ansana mama me to so na Facebook for be take over shanenso se na nakua ha sanso and a Pastor Julius Naba, Evangelist Samuel Mensa, Sikapa Ewaha, Ishmael Hayward, and a Ejina Mechi, Ebomichi Dom, se producer, Yebeko Facebook, Akoma 87.9 FM, and afe YouTube, Akoma 879, Nana Yao, Edieko Facebook. Come on, okay. Beluchi waha, Sanso and Joe, and so Ewaha. Okay, and Beluchi Joe, a woman na eboyen, and Nana Yao, Eka Hobia, one more at the echo Facebook and after YouTube, and to Adama, Ujanian, ewo Facebook one, Bomodia say, and Ube follow ya in our like page, you know, what comment and what share YouTube, no. Akoma 879 subscribe na emi a notification bell so every time you get notified na wa share sound so na Osei-Krom TV demo live ewo Osei-Krom TV anunti onua emo onua abeti no won ka se Akoma mu nsem demo live ewo Osei-Krom TV right from 12:40 edikosi 3 p.m. Free FM 97.5 ewo Techiman manager dache in for make us say one media atum ewo Doniki Pizza Fan Club GH and afe UK Ezra Fan Club ewo Hamburg Germany Mrs. Buadu Presido na just say it your presechi achia
every year baby will be ado na wonso waka ye ho adwuma yesiri ni akatua ne sa enti no enra ye hye adwuma ase na enenso ye beto aso na fe ye de awie na ye hu no kwane a ye befa so a ye betu asemwe ho anamo enu nti ye nkwai ye nkonko wie oba mame ma wo akwaba ye no ma na pome na me adumu me ho ye na mpacho nso nya me adome nso me ho ye pa wudin biem mpacho frame me nyako charity charity free ne bai mpacho me free atonsu don pass IGP me da say enra wo de assemble da yen ye bobo hu kakra na yentumi anwie sanse de wo mu doso pa wona wo se frefre wono mo enti na wo betim kakra na afei edru ba bia mamo apose na ya frɛ bɛma no ya frɛ o ma no so papa na wɔn wom bia no ya frɛ wɔn na ya ka ho asɛm nti hyase ma me asɛm bɛ na no a wɔde bɛda yɛn yo ma me da se ma me di ma asɛm bɛda wo sɛ abrantie bi akaka asɛm ato me so wɔ me ma ne papa ho ama me ma ne papa se wɔnhwɛ nkɔlaa no kyerɛ mu ma me mepakyɛ meyɛ adwuma wɔ LL woyɛ dɛ wɔ hɔ mepakyɛ meyɛ debra okay pakyɛ sɛ ana meyɛ adwuma na abranteɛ ne frɛ ne same ɔno nso yɛ dɔma operator ɛwɔ hɔ meba mbɛhunu abranteɛ ɛna ɔne me tenaeɛ nti ma ɔne me tenaeɛ no mene ne toɔ fɛfɛɛfɛ kakra bi a no aba maame nyaako yɛsɛ wo mpena wɔ ha yɛdu ni so me yɛdu Bola House kyɛ sɛ nsɛm basaa nti ɔme ne ɔka mede mene nya adwene me ɔnte so ɔmfa me ma asɛm no anya asɛm abɔnten so ni deɛ no ɔgye di nti ntɔkwa nko a but ma odi ka gye me phone first one ɔgye me phone first one no ɛno no ɔne de me ante ho asɛm bia but me dɛɛdɛɛ ne sɛ me sa bɛka me phone nti me dɛɛdɛɛ na nokwasɛm gye me phone ɛna me ne te hɔ nti me ne te hɔ kakra bi a ɛna ne wompena wɔ ha ɛna yɛka ne sɛ kyɛ sɛ ma nsɛm bebrebe ɛna ma wɔde to me so nso me hu wo no meka kyerɛ wo sɛ mekuta nkorafo me ne ɔm papa nte hɔ na so wobɛhwɛ me ahwɛ nkoraa no ma nokwasɛm ni bɔhyɛ ɔhyɛ me ne sɛ anopa wantɔ aduane ama me obɛma me 20 cedi anwummerɛ obɛma me 50 cedi ɛyɛ nokorɛ odi ne bɔhyɛ ne so saa maa me na ekowie sɛ ma me ne te hɔ nom no ɔse me nka nokorɛ but sɛ me ngyini ɔno ne ngyimi ni a mɛyɛ dɛ me ma gye na di to ɔka kyerɛ me sɛ me nka nokorɛ ɛyɛ me gye tum sɛ me nka nokorɛ firi sɛ me ne otuo no mebɔ adwaman nti sɛ me nka nokorɛ nka mepɛ ne saa enti ma ekowie me sɛ da koro bi ɔka kyerɛ me sɛ wo ma da yare na wo kɔhwɛ na ba na me si yo na wo kodura mama so nti deɛ asie bia na asi yo ma na akɔ me so ebi ɔde frɛ me mommy na ɔde frɛ me nti koduru yɛ no me a na ya me frɛ no aka sɛ koduru fie no ɔsi ne sister so ɔde ne maame kɔ hospital nti wo mu kɔ hospital na me sɛ ɛna ɔbɛkɔ abɛpa na ade asa na ɔsɛ ai na me si yo de koduru hospital wa mama so nti na ɔsi yo ama no kwa me frɛ me koduru fie dwale afra abrante be me 15 minutes call abrante na mpeke call no nti me ma adwen sɛ meda nti me da hɔ no ma na msa ate me be na mu na msa faafo me ma abrante message mama me reply me frɛ na wanfa nti ma na me ntimi na na me sole sɛ ne saa dia esi so na makɔ baabi wɔte na me kɔ no oni hɔ a ne pra bi ɔne ne ha adan wɔ na waye na frɛ ne bra no na wafrɛ ɔno nso sɛ bia ɔno ne deɛ ne kɔɔ deɛ ɔbɛpɛki enti me yɛduru ne mpoma no akyi no ma ɛkwan deɛ wɔ fi so ɔte serɛ so me firi IGP ɛna kɔɔ serɛ so enti me yɛduru serɛ so no na me yɛduru ne mpoma no akyi no
nan TV kasa light ho fan kasa nti me am na brantie wa beda na say de nti me pinche ho no na ne bra pono ne bie no say ai anti nya ba this time na me say unua na mama baba this time no say oledi yale nso ma frɛ na won peke me ko nti ne bra na asɛm obeka say wate kasa wo na me say enye TV de o se da bi wate kasa nkasa wo na me say na ne bra nka chem say na me ko bopuno nim se nka ne bra ne ti ase anka na me pepa ne bra ne so afiri me ko bopuno nim na minyane no ho ti ne kwa kolodo mo opono no eyi na se ni ntimi ye bie na chire ti mi chima chire no mi chima chire na na bie 2 times e bie ye na de mo yan so odi me ka freedom no kwa se me say wo ba no no abo ne hu naked ana de be wo mi si abonten mi pa try de be wo mi si abonten no na ne bra ye se Sami, I didn't know we, and I'm saying, Brassam, when you be said, and I did na ekoso. Also, pie. No, quite with me, Pia Bonting. Okay. If Pia Bonting, yeah, Cacram, Nebranisi, my mina coconum, Minko. Minko, maybe I declare what them once and a co. To me, say, be a color do more pono. To every family, they know she Nika, no one shares so. Nika and Quanishan. To an address or woman, Aqua Bonting. And a man will show me when I made and we saw dinner to say, Mimi soon no coto acronym. The acronym 3 1 says, Colodomo, no coto me a fast a rad them. To run us again any day. Tower can see I'm one who said, Punachi de Acata Moon, I say. And the brass I'm who ye to show me when I made Jimmy home. A friend in some, and I said, me call from to be paid them to again each. And again, we who name. Ema me bo ni din agele edina me nim wo ho anu no agele nso wo adwuma mu ho edina me nim anu no enso blasa me say enya agele okay ena me ka kire blasa me say eni onkuko ja me kwan ma me nko no kwasem bla ne ka kire me say onko ja me kwan onko ja me kwan eno kure me tisi so ena me ko nyina na bla ne frɛ me. Okay. Na bla na frame to frame opeke no so wodrin. Okay. And I'm saying crofo me bi same gidi. Ni ba bi kura me ne na. And was. Na wodrin na me say wodi. Ba bia medrin de meko. Ti ye kakra na mkate me phone. Ti ye kakra no sa frɛ. Okay. To frɛ na me say e de asem bi no say. Omo ba ba hwehwe na me da bi. Omo nsai. Na kakra na medru fie nti medru fie a me frɛ no. Ena ma me ba fie ti me ba fie no ade achi na ye kuada okay ti me ko adwuma na akromfo ko bo me je me nema ti me ba adwuma no ono so ba adwuma ma fansie no me be ka kire no enti me sister e ma me phone okay ti phone first one no odi am dead no di ma me no second one di ani ma woje phone na chese e ba sa na se do bia na me woma no ma na afiri me mu efi so se me di mu adwuma mu ho me mpena no bebre wo adwuma mu ho me ni be ma kasa o se me mpena wo no bi gina ho a wo mpena me no bi kasa fo so o se me mpena ono a wo ye be ma no ka ne nkoda nka wo no obi anyina ho da bi me ni ablante bi san wo adwuma mu ho na frɛ ne fante mu san se na me ni hwe mpena kakra ba to ono nso anka no kora kyerɛ sɛ o ka kyerɛ ne so wani yire ya adwuma mu enti embre na wo sama mo ntwetwe mo ho mpra ntwetwe mo ho mpra and the emla de me ko mo ka kyerɛ me but ablante na e frɛ ne mfante no okay mama nkwa homa na somra hello Sami, good afternoon na promote say anando boko yada nyame asepa medi ade macros na me ye adwuma wa Akoma FM onua TV yenua baby ena de na asema ba beda yen charity nyako pacho minim se wonim no pa abata minim no pacho kwan be so na ofa so a wonim no okay so wonim no say o minim se minim atena se na girl wonim natena se wo girl ana wonim nete se wo girl minute
That's so nete. Oh, Nsem to see a better 1 month. And Masaka Somuana. Okay. Masayaka Montamo Tete. Not just a Montamo Tete, but say Masayaka Mwabum. But Hey, then a Montamo Tete. yeah, I want to say, nti ni hu no ana me me feel so na no ba na nti on fa ne no mama me ana de mama ti me ka chen se me ni je ne hu am pesa me ni beta ana o si wo wase na wo si dabi na o ku ana me si yo na me de me twa chire nti mo ma ba se 1 week ti dabi o ye adwuma no man bi wo nti man no so me ni free nti me twem wo na me man ne gira na e din ko bo ba na ne hu ko bo nti eche no ka no one day na man ba say get na me din ko mo o se ake dia to kama na me si o mate ni ne kama kan ka se ya ya mi boni bi se o ba mi si be ye bi ama me by one day bi na adam fu bi ka tira me se nti na me hu na me tira eche na me hu se e na oni bo bi so atira wo inside a nti mo ma me bi ka tira me se the dia boy ni fie no no o e bi obo hu se boy na e ni ti o kwa se o ti ni pa ni kan se ni tira me man ka sa na me bi sa na o se na ku no yi di ti o na me ata na me ni nyina ko di se o wan de no ka tira me se ti se anu nkola na nti on peso obeko di no peso o run shift ni anta na de mo wa obe solid best 5 and 6 na wa se nkola ro no na nti na ti de obe de no wa se nkola no ela se ni na be bo an ti ibete starting night no better 3 days and obi man off say we hu so ni boy like that afeo ana me see mate na sa that very day ni be friend ni sister say na na ko wo hin no se nya ko kwa adwuma na me see nipa no nso kachira bi say that very day na me ko fit nipa no frame na me ni fi ni wa ni wa inside because ya ampanya ko ni boy ni da kapeso a sabi ni di mpama go nya ko no hu na ojane ye no ko inside so ojane ye no ko inside no so na ma pon nti man ka he ya ntere na me ba me ko fie ade chi na pa na ba no oba no nche na me pamo no e wa dwuma ndasa di mo na ye se ye sa ka bo bio na me sa hu the same sa ole boy na se wa ko ni bashit if boy ni box ni na se ko de ade we ko se de emwa na ko ni fi no ela di ko tu papa na mi no din ko na o ba ka tire na no tu papa ni mi se na ko se na ko nti ni na careful papa ni ka tire ni Sami mi tio papa ni ka tire ni na careful o pe dia ni dia se ho na mi start se me ka tire na ko ma mi ko ya busu afo ye hu ya ba e na so no onye ready so ba wa ana maka kita papa na wati na ko kanana ana se papa na kaje ni nya butere na nya go ko me ba na papa na ka tire ni se na ko so ba wale ni nya ko na ka san na mi jwa na o so nya ready so ba wale mo ni ho na mpe se ni su sa mpe ni de ni su ni chi sa mpe no na every day bia 70 ni waje yo ko di 70 ni waje na ko de na ya mpe na one day na so wo mi ho na bibi ba ni ko ni fa o mi sa mi ni mo ba ko fie da ba mi ni mo abusu afo ma mi na ade ni kire bi nti sa de ndi ni ntumi ye na se sa na mi sina na me de mo mi ni twaso ni mi ka se nya ko se mplachu dia tunu ni ko fa ga bi waskwa ana ba ito ma mi ho sa ba tu one day bi mo wa no frefe ni ko o frefe mi fa oba na ba tu de bi o dem yo yo bo di de wi adem na de no su pie e mo ko e ana dinu ana ni na mo wa no ko e
Or look at the customer when you're in Yako and again just by. The guy about say, and I do it again, again, if you know, what. Then be some children the beauty. Why the man was again the track one. I'm part of friend, I put say, maybe on Namano, who do that. And I say, on training. Or which letter was to tell him so on training and labor. And also, maybe on Naman dear, and Yama said, the more arm and Casabu. Hello, none, no events, you're not the babboy about what is it. I'm not going to get us in the so I have a column. I put them said. A colano every Mrs. House and I'm smarted. You say that's a 1 week. No, Miss Answer. Nakuna Colano, I put you the river of Nana. And now, coach, baby, and the flap, I think I buy it. No, my mark, I'll for city. So I'm going to check the result. No problem. I'm telling a Colano quiet. So quiet. But the woman of the 2 is after them and 2 women come. And I'm meeting an Akuta, a Colano check the result, Nana. And I say, I Blanco check the result by a Colano Quacker. No, she don't demonstrate it. If you remember, that's a 1 month time being. And look at me say, a Colano, I could check the result, no passing away 18. The professor to ask my family, so we're nice. And we say, then I'm and I'm sure now, consider the Miniska. Then you're not in and say, a boy of us and this. I'll see you. And now. Because I know Monday, the Tuesday, look at them, so a call Nicolani Papa. Now, Okojiska, Okatela Papa, no, this cannot ever. Okoba, look at them, Papa said, 1 million is a BS where you employ it. It is a ton Sunday there. Obakis come and think I couldn't publish many days. On Fanco, Tuton Colanium, and the British Atama, or better to them any now, after I'm going to Scadia, and I could school. I'm sure, and they're fine. But I come Scadia woman, and let me have Sika. Oh, yeah, the Yakubu, I Sika. If the time 500 Yamia, by me, the account amount. And I see you watch it. Dennis Canman, Antana, then tell me, I start to say about Sabatawino. See, I feel not Casana, you miss me on Casana. The last time, I'm human Pinnacle. The cousin in the Hungarian. And I see you what it. And I'm a couple of Pana, but you come and say, it's a darling. Say, into the cousin in there. The Vision. No, Papa the Flu, not to run upon the Flu. And I got to know upon the Mississippi. And I said, and I'm not going to do the you do not. Chris Marabado Bassino. Almost that than the Castle in Chris Canimera. The whole Cataclano. The Cataclano to be trapped with the whole 1 night, the better 11:30. Between the wounded, the brass and the brass and the story and one. And I be in your bar inside. And I say, can you see our own yes, can you come on? Ukrayan, I mean, no one to. Now, so this kind of blame or this kind of blame you. I had a rubber phone. The lady, I'm going to wait already on local entry to empower the diet. And I get here and look you. The phone would be no better. Can you and a papa, what I say? You can't say no maniacal. And I'm sure you. The phone, I'm maniacal, not the phone choir. You're the phone choir. Man, fishy, and then they must say, you know. Apo di ma me ku fie no bi sa pe me wanya na na me so wo fie an o de me ka ba ku bi ya ta na me so no be di o maka tire ni ku na me sa ni ku ma so ni so be di ni tire ni pa na ka so o flare phone so pe and so that very day na the phone ba be blow na ni pa ni flare o sister ni e bi awo ni ku ma and then o di su na me ga na anya butre ti na me ne na me ko nya ku ma you this no quiet. You this no quiet no. Na no pa. No wana. Ya ko. Ni tike na madam bi o se konfo. Na ko di na ba so mu bia. Insistent say ne nko. Ade ne ko. So bisa am pase. Na ka tanya ku kun na si baby. Ni ne de na me we so atem didi mu. Enya agro.
mankasa okasa didi atem didi ni ma me che mankasa ya ntere no na ni Tuesday ni wajuma na me che ya tanki ta afre me tanki ta ni fre me a o si pension afre me ko ya na ko ni madam ni tio na yi ke chama bisa me che ni madaba we ya na me che me dia na me che o ni ta me ni che ala ti na boni ta na ni ta ni so de na o me dia ha ni che ya ka sa na tani start we did it ana chama se ala na me se maka ana me chama ala me kan ye no mbo ka se maka na nti ho chama ni bufu ye awa ma me ni sole no abomi ni bi ana ye pesina ma ja pi ba no se mko ye dimo ni atema ni mo wa temi we mu anu yo me da se papa sami na kan mi sa wo se wo se na woni abrantie bi twempena e wa adwuma mu abrantie ne ye friends eh ye friend fante okay na me pa chu wo woni ne tena ye no empredo do san na ne phone e bedi wo ho ba ko pe me pa chu ye din kan phone e din kan bedi wo ho a na wo se wo no entry bi number na woni entry bi twempena e wo adwuma mu ho no aye no kra na anya no kra let me see oni twempena woni entry twempena wo adwuma mu ma enam so ma wo je ne phone phone de me mind ni phone on one eda ni phone ma me okay Matias na ma ye hwe we so o say enanu a wo ko ho no na oni ben ma bi dampa so a woni na eda enye paso adwuma enti adwuma mu no na wo mo da bonten anase room bi ho a ye ma adwuma ye fo ni bi da ho na na woni na eda baby a boy ni ye adwuma no afie ho baby no ne da baby a boy ni na chese pete mu na wo ka ho asem enye pete mu ni enye pete mu wo sa wo ha onu na ko to wo ni ye demo o ma ye adena ya se down below bi I said down below your bola house no afie ho baby tell me say na ko to say one na eda wo ho ba to ane na sabe no mu bi mebo wo mu mienu nkwa na one night na obi ani ho obi ani ho o mu mienu nkwa na mo baby ale no wo no enya de obi be ko so ko ye onu ko tena ho ubo ni dede ma ni hunu se wa che no no ni boy ni pa mi ye enya ko juna ho no nu dwane ye no fo so baby onu ye side wo onu wo so no fa ba da ho na nya kwa woro ne hu nyina na so wadre ne dross no ho e na boy ne dey afase because we ka he na wo dwane no so woro ne hu nyina wo na deja de bedwane na se na wo tie no nya ko nu frantuma ne boni mu e wa adwumam o se ane ya na bo be say 12:15 and I did 12:15 and I just me patcho sabe na wo day anase na wo night na me wo day na mapon okay nti esi den na anaju 12 no bi a wapon day wo kra anaju 12 no wo ba ho abede no abeche ne say wo ne be ma bi heada wo mi so bi ma mi sit off say ela me bi sa say nyanu kle and say wo ko day nkwa na fe de o si wasisa say kwala ni tu ba ko night a na ni ko bi so tu wa be ka say me watch na me hwa de ku dia akoso na se woni obi be da kra wa adwuma mu a wa woro ne ho no wode ntoma aboni mu ti se wo no ankasa ne fie wo no ankasa ne dem a wa ne dan watumi aworo ne ho adwuma mu ede ntoma aboni mu ne be ma da wo ho me ko pa na me ka cho no na why na wo yi ne dance e wo ho no na ai me na ito no bi ani ho ito se wona me ko ina dance bi na me say ella night ne pa mienu pe and the one night e wa adwuma mu ho ya bi o mo wo no mo mi hu wo eno da me ka tro no ene nipa na obema wo tip off no na say nipa no se wakokopi wo mo su bi da etu obema wo sa tip off nipa no ka se me so ko tu wo so mo da ho ko ti me ba mo so de mo ma me na me nkomra sisi mo so ni mo o ma me na me ne me nua ba nwie me wi ane ya se ya da be fa no ni o kan de
Edwumem na wakɔwura ne ho akɔtam ntoma na wɔ ne bɛn ɛwɔ edwumem na wasema wo kɛkɔ enum ɛna night no nso nipa bienu pɛ na wɔ night na baabi a wowɔ no wɔsi baabi a wɔn wɔ no wobi ehunu but wobi kohuni no ɔbɛba wo tip off asɛm na akeka ne saa ɔba pa ma me ma wakoraba ya ɛna na pom te sɛ Erade adom bibi adabɔkɔ time herbal mixture okay Medasi mame etiefoɔ ne adɔfoɔ Kenoga Company Limited asoyɛ ɛna sabe medo away Kenoga Company Limited yɛyɛ adwuma ko a yɛde habama nubna nuahini ɛyɛ aduro esan sɛ tro ne sɛ yɛni nuanaba no na yɛmfa na haba no ensa yareɛ na nuanaba ne de yɛdi na haba no nso de doctor wasua ade na wonim habama ho ade no akeka nubna habama nuahini aboma wɔde ayɛ enu okuku dam aba adwaman eso Kenoga Company Limited yɛsom ɔman akyɛpa ɛyie yɛnura efiri yasoyɛ ɛbaayɛ dia edikan ɛyɛ time herbal mixture TIME wɔse afi malaria fever bi a ayɛ ziba ɛwɔ mu no ebetu akɔ afi na foforɔ kra yɛde aba Paul Amantem nso ɔsene edikanfo time HH herbal mixture and nasene capsules na yɛnuro no sɛ wo pɛ bi atɔ a wode wani trom ɛwɔ mamu ha pharmacy shop chemical shop and herbal shop okwa ubenya time enuro ni bibia ato ni a wɔpɛn dodoɔ ɛtu nso ɛmfa n'ani ɛnkyerɛ mu ɛwɔ KNG asoyɛyɛ yɛwɔ Imrom Abidjan House afei atɔ nso Monaco Junction okwa ubenya time enuro ni bibia ɛtu ato hyɛne nso ɛma me sɛ ɛne malaria nuro no adɔso ɛno nti sɛ wokɔ ne ɛka kyerɛ sɛ time nuro no asa na mmom aduro foforɔ no ma ɛyɛ adwuma te sɛ time a wadaro ma mɛntɔ to aso kɔ ne na wobɛnya bi atɔ kae sɛ ɛdin no ɛyɛ TIME media number no ɛto dwa faafo na bɔ yɛ number no meka sɛ wi afrɛ yɛ na ne doctor ɛntwetwe nkɔmmɔ number no ɛyɛ 0244 417 669 0244 417 669 kae sɛ ɛdin no ɛyɛ TIME meda say time herbal mixture wɔse afi malaria fever bi a ayɛ ziba ɛwɔ mu no ebetu akɔ ɛnɛ ɛyɛ 20th November 2025 mebusa wo sɛ ɔho te sɛ a sɛ ɛna abɛgye me so me ho yɛ nyame adom mɛfa ne saa ɛnyɛ koraa o mepa wo kyɛw wankasa wo scan firi wo tiri so besi wo nase a sɛdeɛ wapɔmde esitie no w'ani gye ho anaa apɔmde yɛ ade a yɛmfiri yɛntɔn yɛnsɔre ɛmfa yɛ Ghana card ɛnkɔ bank sɛ yɛkɔ akɔbɔ apɔmde bosia yɛnyɛ bi da wɔ asase so oyɔnko bi wɔ ahoɔden a ontimi sɔre sɛ wɔkɔ akɔgye na ahoɔden akɔ baabi aba medɔfo pa ebi ni hɔ apɔmde yɛ ade a ɛdɛ na ade a ɛdɛ bia yareɛ ntatea pɛ sɛ bɛta free bi ɛkɔ na wapɔmde sɛ wogya no ma ne tɔ fam a yareɛ ntatea so nya akonya no ɛba bɛta free ho sɛ wo nipadua no apɔmde no baako pɛ ɛte kyema anaasɛ yareɛ baako pɛ ɛnya akonya ɛbɔ wura nipadua no emu a ɛfrɛfrɛ yareɛ afoforɔ bebree ɛma wɔn bɛtena nipadua no ɛso ɛdi nipadua no aborɔ ɛno nti onipa biara a wɔretie me sɛ wɔpɛ sɛ wapɔmde fa ne ntoma pɛfra wɔn ti na mete anom sɛ etie me ɛna awia no ɛbɔ paa ɛyie awia tumi bɔ osu ntɛm ma wɔbɛduru nwunum na ɔni so nyinaa ɛkyi ne wɔ ɛbɛka sɛ obi na ahwe wasom awia no ɛden na sɛ yɛbɛtumi agyina wei nyinaa no a Christmas no afei na yɛbɛbrɛ pa ɛyie ɛsiane sɛ holidays ne dɔɔso yɛde yɛtie bɛbobom apɛ sika akɔ akɔtena se akɔ akɔdi holidays no wahoɔden sɛ nase ɛteɛ ɛwɔ sɛ wo nipadua no ɛgyina yie mepatwo boost immune system no na immune boost aduro baako pɛ ɛyɛ aduro a yɛfrɛ no time HH herbal mixture anaasɛ ne capsules sɛ wopɛ sɛ wo immune system no nya ahoɔden na ɛtumi bɔ nipadua no ban pa adeɛ a wadaro ma wohia sɛ wonom aduro yɛfrɛ no time HH herbal mixture anaasɛ ne capsules adeɛ a ɛɛdɛ bia ɛwɔ nwura ho tɔfe ɛwɔ nwura ho ɛwɔ mepatwo ɛwɔ nwura ho mepatwo ɛwɔ nwura ho no ɛne mmɔborɔ before sɛ wobɛte wo no na wɔbrɛ pa ɛyie ɛno nti mɛsew ɛma yare akonya ɛma ne mɛto nhyɛ onipadua so emie wɔpɔmde pono ɛnto hɔnom ɛma yare bia ɛnya akonya ɛma nwura mu hwɛsɛ da ne da wobɛnom adura yɛfrɛ no time HH herbal mixture nasa ne capsules mepatwo apɔmde ayaresɛ fie ɛne Kenoga
Company Limited. Time HH herbal mixture nasa ne capsules nom never boost the immune system. A draw we me friend in the pedrianum zoom lion. A proper fee be a free pedrianum. A ye fee, a chi fee, a free pedrianum, emma ni pedrianum so efan into mapa efra. Me say, yare ya. Obi benya wana efi yare. Ama mene wansi nyina so fi yare. Wani so ade hunu ema yare emetwa so. Mesrew, wo hia se wo nipadua no. Se de nipadua na ne ye fi a wo dware no. Nipadua ne mu nso eye fi a wo se wo dware mu. Enye sapone samana. Nemom, ene se wo benom edura. Ebe prapra fi bi afri nipadua nim. Medro ni free Kenoga Company Limited aso ye emra. Anytime HH herbal mixture and nasa ne capsules. Enu nti na me say eye nipadua zoom lion no. Me pa cho eye nipadua num prayetia. Ebo wura nipadua nim a eye yare apoto bi bre bi afri nipadua nim ema wo nipadua no so efa ne ntoma pa efra. Me say apomden ede. Enfan to chacha apomden ede ejina wo so sade wani ku fun ho sade wani ku atade bi ho sade wani ku wiase afefedie bi ho ya France si ase wasase bi eda ba bi nipa bi gina so a ekwan ya befa so a wo beduru so no kura wo hu enso wapomden de wato na jeje mu obi gya ne fon to anom sesi sade ne yembesi ase ne no ne moja be drop every 12 ababa si 9.3 esan say fon boarding an me fon boarding o me fon eyiwa na so ya pomden ne de ye ma ye ni enko ho ye ntimi fa sika nto apomden e wo se ebo ya pomden ho eban wo benya sika e de akwakwasa ho yade nanso ahoɔden na ekura kane no onya ne pepepe da mesrew boost immune system no bo wa pomden ho eban ene se wo benum edura efri Kenoga Company Limited aso ye ebaye eye TIME wadaro masanso fa phone na boy number no me kasa wi afre ye na ne doctor entwetwe enkomo number no eye 0244 417 669 0244 417 669 kaise edino eye TIME Time herbal mixture. Time herbal mixture so dem kan say we say afi malaria fever bi a ayeziba ewo mu no ebetu akọ. Medofo pa aboa ntontom eye aboa bi a mepatwo ensuo to apetampe ensuo anto apetampe waye ne ho se kube. Na moment ntontom se omu mienu mechi omu ma wote ase se ye won ntontom ba ene won ntontom be ma. Entontom be ma no entontom kra me ye hu se abodie ma hyase no na mema ho ni asem. Na ye ne ekoye ekofa bai. Entontom be ma ne be ye ni dede na wokọ. Entontom be de wo ba no ono ne beka wa or the parasite no ema oni padua no ene be tro se ma de abode ahyase na hyase di nsomone ye dia ma bi aka aboantontom ba aka wa no or the parasite no ama oni padua no na sa parasite no be ni padua ni ma ebedi oni padua no ewu ebetete no ono ma no wonum ato ama wontumi eniti obi won mo se meti aduane pampa na mebo efono me medofo pa wonum na ato no wadwe ni padua no ho ede woni padua no benya hoden a eye aduane mesro eni uyefono abro ma wonum enna ho tia wo suntem te sada debna na sam kwan te sabro ma watu ni nyina ejina se ubenum edre fe no time herbal mixture ebeti wonum na obetimi adidi ama oni padua no so enya na hoden wo ye obi edru anadwo wontumi enna nipa nyina da no na de wada ne security minim sa wo ye vigil dia wo bon sa na wo wen wontumi enna opre koto anu apre koto asa na ne mba da ye so bo ne nko a ena wo so medofo pa nipadua na kwa no ebre enu nti ewo se age na home ebra age na home eye bra yada enu nti se wantimi a na wo nipadua na kwa no ntimi nyi na home enu na wo sori anopa sa wo nyare nso nti apo wapom din ensisi so ye obi kasa wo kwa na obo afu etimi kura ma wonum eto medofo pa ena wo hia ma nipadua ena wo hia enka yankopon ne na bema no ommo ma enu nti mestrow ewo so utimi eda na oni padua no kwa na home gie mu wada roma wo hia sa wonum edra ye friend no time herbal mixture obi nso ho no ma wotie me eni subre ekuno ewia na ye namu no ano eden obi nso eye gya ho adwuma se wo ye gya ho adwuma se wo nante awia mu ni nyina eyo haw ba akopɛ wada roma wo hia sa wonum edra ye friend no time herbal mixture ebeboa wo ama eni subre bia afro ni padua no so eye omogya so na atia time herbal mixture ebedi se adwuma ni nyina ede amaw wo ye oba bosome so wo menses emaye mogya so fin na wo se ni nyina ba abonten nya wo menses kwan pa so na wa wodie mu hohoro ne duru sa wo panyinsan a aba kwan pa so wankɔbrɛ wo ho ne nyina ene se wo benum edura ye friend no time herbal mixture Kenoga Company Limited ebibiduro ya resafie eno no eno nti yese Kenoga nie time nie
Kenoga enso enie. Eya rebe na tena oswache. Ye number no 0244 0244 417 417 669 669 0244 0244 417 417 669 669 Kai se edino TIME Marco wadaro mama me 30 seconds na me fan wish me nua be ma bi birthday ane be ma wutie me wadaro ma Millicent ane me friend akosua wo say me wish you happy birthday nana kwaku ampedu wo ye adwuma e wo contraction site UK wadaro ma omo si kejetia eno no wo ka ho eno nti mesre say happy birthday nyakopon hyo no onye okese nana kwaku ampedu meda wase. Okay, nyame ensha papa ha eya Akoma 87.9 FM Onua TV na fe Osei Chrome TV Akoma mu nsem dwumadie no eno a na wo hwe na wutie ne yekọ break ni asamba de a na yeto aso samen yesan ma wakwaba. Yeah. Yo mami ni kan emra wo ho Charity eya no krese sami baba chill fili gadochi ya na woni abrantie bi da keteso se mu da ho se mu gira ho so kudu ho ma me pa chodo kenyina wo boa kanu kre ma me pa chodo kenyina wo boa Charity kanu kre ma me pa chodo kenyina eyentro wa me blasa me bia na me koda bola house bia mo bia me che me ma blasa me asem na o ka eyentro modin wan ka bola house baba se wo abodin asema en wo kire se o se bola na chi wo eti o for bola house sa na di ne friend e wono ya ebinum ta akoda ho ma me po acho ebim bia ankoda ho obi ankoda ho okay ma obwa enya no kure se blasa me se oba be chi me a onka entumakura na flamia wode baba chi o hu se me di dwane na obo me di ma me dwane yam onka entumakura me yanhwe okay sabi what say Sabi say what's the entumakura no wo hwe Mome, kata say entumana ya ode ba no no sa entumana entumana wode ba wode sa entumana no wasande wode ko ho sa entuma esi ba ko no sa entumana na ayi sami entuma ba ko pen wode ba ho Mome no oba na obeda entumana odawie no nyane no abobo ahye ne bag no sa de ko sa entuma si ba ko no enu ko ano oyisi Mome me ba diga ne say so on kwa dia ni best ko ye there wo box wo kwa ye there wo hene ni best e ko ye there wo box wo ni best da bi me ba ye ni kan ne wo ka no ni best na wo ni set me bo best na wo se wo ye fi the box no mo anase wo no ka se ni padua na wo se ye fa no mi se mi hunu Sami endintro ka chem so be chantro kesi ato so Mama me jaya juma no entintro no asa ase wu di no blasa me endintro enchantro na wo me wa na wo kura mpu na aka kire me say obi abeka kire say obeche bola house obeche me bola house am ni obi da ho ama wo bisa me say enye no kura enka say wu na obehum 12 o'clock na that day na me ba night wo ka kire me say night na me ko abeboa me na me so abeboa me Every says I'm come on and Kwana and Kwana school. If you crack it to one, or Muntim says, and who ye, what they are school. After me go night, Miss say night, no, say yes, I did. And no, be me name fancy the bola house, and a fancy so on one night. No, 2 to 10. A bona do 10 and no upon. I don't go the bola house man about 12 my old blast and over me. Mamisha, I dem go the bola house. I'm about 12 o'clock. I'm a blast and over that me. I found this because no about 2. Samen pacho will be sawasem. Was it any move? Antico 2 to 10. Let's say if I think go 2 to 10 that. Okay, maybe Samen uko dia sorry. Yeah. Aye. Okay. Won kwa sorry dia said dia wo kan enya atro ne animguase na wo pese wo gu no nya wo kan dia wo gidi bia faka ho ntam sa asam na wo ka no e dia to charity so na sa asam na wo ka ne so odi fantina angoda wo ho number 2 na isu bi da ya ate isu lenya no e bi wo
eya wo na wo ka asem ne oba no David wo na wo ka asem ne oba no wo na me se twitwa ne ho nye oba no ma tisa de me ho so oni akoda wa ha onye oba no e na akoka se e se die ba de ba ya esu no da ha no so be na da e kan share esu gata krasa da baby gata krasa da baby mami enti mebo woba omu ne ho to that extent meba se wobi kra ne wobi kra twempra wa adwumam na se bia akonya kra ba se wo mo befa wo mo ho a afen wo ko wro ne ho adwumam wo akofa ntome sene mu mami baby a meka no se aha ne ya mbotimi aka mu tubofo no behwe untubofo no behwe ta ento na mi twa na se mekura na beka okay ana oba wo mu ne ho sei na wakoto ne se wan fede emu ne ho na adwumam wotumi awro ne ho de ntoma sene mu ne yonko be da wo sai accept wo ba no se wo ne betena mami bi sana se tata no ono ma hunu da na ana wo hu da ananya wa na wo kasa na wo de che ni me se no ono be se yesan fiesi ana me se daddy Dabi mantene sa na wo ko hunu kra che ya sa na wo ma ne sa 10 million no ha wan kwa che no sa wo kwachi no sa kwachi na sa na according to wo bon sa abosia no me manifest kan ko da so no ya tade no nda che sa me bo wo yes ade na nya san o ya tade no ai o ya tade no me fa nto 2 months ni bese bosume mienu mu nie okay and I want to say woni ni jaye no me fra wo na me bisa say montem tete ye na nya say wo se bible sumi nie enti asema wo kan ne say we see best 2 months here we see best 2 months ana me no kan say 2 months yeah but okay evidence no want to wo dia no don't worry bia na me run na afie enti e betumi abom ye na me paache wo woni ono wan na kwache ne yonko first ono na behu say woni oba bi da wo dem won kane ana wo na akọ ni se woni be ma bi da wo adwuma mu kane ono ni na kwache ni kane o se wo hunu ni awo keka ono me na ono kwache ni kane la me hunu ni keka se me ni na kwache ni kane wo na kwache ni kane na aka che ni se wo ntumi ni ntia bia mu di a no oba den sa abre ni wo fie ho aba be to so no oba bi da ho tata me no fra me amenfa no so papa na no o confuse papa na say we say me na enter ntira back ana me say ni dem nye enti papa na wo kana asemi onim say wo kwache ni so ne branch bi da wo ho maka kire papa no ana papa na say le nukure obi say nya kono so piwa say nya nukure we say na so evidence dey see na nya akokọ ka che papa say nya nukure so me papa ka ana papa ko kata papa no asebi a meka bia papa no se mi abutre asebi a meka bia papa no se mi abutre okay baby a o ka se ofra wo na wo fe nam so ma ne ba be che wo no wo kra ne se wo kwa kwhwe ma me a wayade ya fra wo so ma me yare na wo kwa kwhwe nto ofra wo na wo mfa na wo de ba fie me na din ko mokra ne oye tada ni se blasa me po acha endintro blasa me asem na me baby sound no endintro sa bola so asem na wo kan eye ntro o de ato me so blasa me sa asem na wo ka kire me ayi obi ka kire wo se me da bola house emu wa no ni enya yo ya tena ene to kwa ba yentem sa atamu no o da je me fun ene to kwa ba yentem eti to kwa ba yentem no ene ye sa aka bo mu blasa me eti mu wonu na me fa fom me fra dwuma mu kofie na me drew ayi wo ya kan say don pass junction of filling station wo e wona na me drew ana wo fla me na bisam say me wai and I'm so me drew don pass ayi filling station wo na won so e na say wo mommy on say wo mu me se ka wo bu mi a eti ka wo poni ye no wo fla me and wo fa fo drew don't pass junction. Now, yes, me sister friend say, mommy yale. Enti, who go show mommy aba. Who go show mommy aba? I'm catch you say no who dra. Mama sonte. Etu who and chana msa friend say, what could do fie? And I say what could do na sister. Yes, sister day.
mommy I go hospital it will go hospital ho go hospital ho and I'm not go hospital ho mama shante and yes I'm busy ho na ya day na me nanti ba fie so oni me jai oni me nto ho and ya day na me nanti ba fie so be ba so wa ba ana oba fie ho wo ba wo friend na me fa ana oba fie ho anka menu wo ha ka oba meyi we si abonte ama oba afoforo I say be a there will be no one be ma bi gina ho a e na wo mpranie wo gi the phone e na wan wo ni wo bi ho e ti ya wo ye ni nti no say the wo si twidi pro no na wo akwafa bi no onam wo ba bi sa no the last time bi o ka tena mi say na ye wadwuma ye pon bi a me ni madam fu yin nam nti o ka tena mi say o yale nti no wadi ka wo fie am say ya ko yale me no le wadwuma na wan kan tire mi na na ana bi sa na ko na wo wafu ska be fuka na so wafu ka wo fie no si yo ana mi bi profi adwuma me nanti ko high school junction san ko fa ka ko fie se me bu se mi fika wala ni ma no wa bi ka no bi ka nanti ko fie e ko twenya ko ka se 1 hour nti ko na ne ba so boy ni ka tire mi se na ko ese dem anti o ma me le ba ya no be ka se na nya ko na de ba na be se no wo yi mi se di be se tete mi sa na ko ba mi o ba ni bi sa ni bo no be when you say on Sabra no ne be ma na ne wo ho ana no I ko so ni no me nya ni be ma ko o ba ka tire mi se o ya le yo ko fi anta mi tire no o ko mi ga so du fi o si ane o je ho bi sa no mi tire bi sa na ko du fi o si ane mi ko du fi empty ani o da ni sa o bi sa no meba we ni ya me pa nti ma me bra ho ansa ma ba ka ni na so same bra wo se ode woka na wode the photo bra wo say jetu onu wenye sika ne ba wa ba be je the phone me pa chi wo ode ba na ne sim she ode ba na ne sim card ne shem yes sir mommy kebi phone be di mi hono no ana papa ne se mi fama no em so o mo fa rizika mama ti phone be di wo na sen you want to phone be ho be se you fan so be se 3 days ana blast am wo kwa e dem 3 days na mo cha mi che kasa me kasa pa chi wo same wo bi a wo no e di phone e bra wo yi ne sem but was some go twa sem foforo when you see no me enti me wo ho na but me wo na MPN for the friend say me ma ti ma ti ana all of me say ana me ba a shase mi be say wo no wo si wo yi ne sem man ka so yi ne sem me man ka so yi ne sem me si ne phone be di me ho man ka so yi ne sem isra wa bi say so wo de phone e bra wo no na wo yi ne sem na obi say me se di ana me se wo yi ne sim card ana wo say ana when you need SIM card, when you need SIM card. Okay. Maybe when you need SIM card, it's all by no SIM no shame. Phone no would do no, and answer nesi so. Phone no, would do in a city that will big flat war because what can was win your call so phone no do yesterday receive call. See, my sister and the friend, and I say, Nako phone, Nako phone be, and I'm the phone up between when I see, and I'm see a phone between one. And I say, I'm saying, I'm saying, I'm phone call out of my phone flow. I see, the call and a phone beginning. Did that really day now? Me, yes, I'm the phone brand with you. And I went for friends. I see my sister, the phone I do or do taxi, and I'm saying, no friend. Me patch of people, me ba obia. One what in the car, what in the phone or Babesia wa. When you need cement free mo, and the phone is swimming in our brow. And so ya could trust them for Papa, and Chelsea woman say, now with the king. And I see Sally beside me, sister, I can say, you can't make an answer, and I'm fine. You don't have a chance to know some more, and I'm saying, on chain or whatever. You quite be a person got to know. And I said, we see that do ho. Na se ebia e so lu ko ti tro mo se phone na ya ni so obi see that do ho no say na ku du ko a e de jo wo me ya de jo ni ya de jo ana wa hu o me ba pe adi ya ju nche me se ma real phone na me am say de me hu ko and so o ko empty o se phone na ya won catch us we na phone
was say we in the phone because now was suspect so one near branch be trimpra. The number was so and our man will far phone no one catch us where we are on the phone. Mammy say and young was me see what catch you. Only catch MTM phone say we be on the phone. And I think I a phone we are no use phone. And I was a phone that you use phone. That many days I'm the phone man. The American sender and me patrol sa phone and a phone bay. Yeah. Patrol yamano ukasa wo kwa toss our phone na woji yana na nebua be say. That's 200. What do 1,000? Was it that the phone 200 cities? Bravo say what 1,000 a ban or budget 4,000 na ma. What the phone to sika? Nipa na odo me ka na so me fanyi fesa wa ne sika bla na so obi de wota obi de 1,000 na what the bibi ba be sia wo wa what the idea a drew 1,000 no in case say one first can cry ma na what on side the crown wa ubetumi e de atu sika no what do 1,000 what the phone na e 200 Ghana cedis and e be sia wo wa 70,000 brother ma be me 200 cedis ma men kan ko ni na anchero Ukraine was now Nanko Nakono, everywhere do not say Sankan boom. Everything of mutual baby or opposition. Sankabom now won't penua and yet by force. So what's the now won't penua and yet force. And yet by force. I don't know the phone about two. Brasami, I'm a catcher of some problem. But I'm in problem to the Jimmy phone. I won't put much of it. I don't know things awesome. I will go to see the man. Men mean and let me minty. Now you're running to this time. I'm not catching so only mini back. Jamani, my dear. Who's the problem? Jamani, it was only minima. Mammy, that's a me. Which chance of papa? Hey, and to be doing kinds. That's something I'll catch up on. So I can tell you. Make us shut up. It is a job. Who's going to be born? I'm actually who then away. And you said, yeah, what do I see and come one can, sir. And some no be or baby out, who Kakodrono, me and Casano. Meaning of Bana Fan, me no be a for but see the moon farmer me. We did in the phone, Baby, see while we're in the same film. Nesimushim, Nadian or the Bayan, Guardian or the Bayan course. The I the Bayan Jumano, Bessa Diana course. While bro, what did the phone as Simship and the Abassa Fasia, your fan of Cranto. Me patrol phone no every woje yan wo be friend with that. Apart from this sister be friend. Apart from sister not just a sister friend we say so na catch me say woje phone wo do no. Me say clear seven na me no kan. Is that friend me see me dey so. I don't so you ni say phone no. How to phone no no pa. Never phone asem na me ka me say one no phone na wo de bre wo no obi friend see so. Me sister na say only dey na na me plan so. Ba no only dey na me dey here call friend sister no. One no phone na wo dey here call friend sister. Phone na wo do no no yetimi dey here call. See madam see me. Onu say the sister na friend no. O say only ni say phone wo mo ho. Na ko the phone. I say phone wo mo ho. O say na apata yes phone. I say phone wo mo ho. I don't say I na phone but me check him say. Sister no. Eh na. Phone we be we say akodi nika. No see. Me pacho incident Matthias here one day when they catch it that me repeat here. Eti ebra man na wo ya no waka montamu asem ni ade no. Waka cho say safa phone man no sabre no odu sika ma. One first kana ma. Eni so one first kana ma na wutumi sade ne phone man dia. Eni na we sen kwade phone no bre wo no. Wo ka che ne se da bi wo de wonya ne sika na ade abre no. Ne ni se oje phone no fato ho. Sir, mami. Ko fara ka tira me say nipa me na tan tin tin bwana ala me ka tira fara say scan me ko ka ta me phone ma the phone ma scan de me fanche no ala me ka tira no ala na phone so say scan won try mami what try that will be na me scan phone ma no so ka tira nya ko ni ko scan me de wo ka tira what try scan no won try okay wo dis scan man na nya say o ti me dis scan man na nya say ai the fans are better 2 months me. I just say uja ya na de man no. That's time no in terms of say tita. The worker tell me no. Ka me bi hu sa si no. Woni ni ja ye 2 months ni. Wodi sika man ne bosia se won fan konkwohwe ne ba 2 months ni. Oh da bi ja tie no. Eya na refi hu. Sure.
Let me 2 months, mommy. So, this kind of man, a week for an and this kind of man, no week for Abisano. Or Abisano. What is kind of man? This kind of man, a week for an and look at you on look at you on the person I could fall back and come those. When Scabia. Blast I mean 1,000. Come in 9 million, come in my money. I come in money 9 I said blast I mean I'm 10 percent. Which is the 4 million, 4 million minutes for from. I know about the 4 million, sir. Maybe 1 million and go check on uniform. Number 3 million, go me tea. Sika can see my mommy and 4 million. And the other to should be, but did this to me beside blast I may say, who can check papa say 10 million. I did the second out there, mammy. No, I don't know what I 10 million. Nah, maybe so. And I'm saying, catch a Mrs. 1,005. And I say, as the car wouldn't try what your money and work calculating. Mammy, tell me to me to Ibiaman, what's in Yamada. I can come. What kind of man in now, Quasso? I yet did be back on the man and Quasso. So what for Cabiamano? So what 10 million? And what's a CA? And what they bail and all. The moment you are behind there. 1,500. I'm not so free. 1,500. I tell you what, catch a million, sir. Mama, never 5 million. Tell me now, the 10 million are bombs. I'm not so free. 10 million and I'm saying, sister said 1,005. Now what the 5 1,000 or 80,005 so come back to the man. I don't want them to catch it. Sir, we still have 1,500. By 1,000, they're going to be with the other man. Papa, because initially, what can I say? What didn't banny school who a year by yano? What can I so be man 500? What's that to now? You and I'm saying, and I'm done 1,005 with the man 500. Papa Munchama, say. Munchama, number body, so one initially 1,500 me. The material 1,000 pacho. So you're recording. 90,005, 80,000. Muso money. You Obapa could do. Of course. Mama crap. Yena. Gamiadum. 7 I critical. I critical. Mammy, family room. Yo, 3P, Medase. Yamatia for you aha, Mobibia Aquaba, Edeba, Akoma Nsem Jumadi, Sumidofo, Mibusasa Ompono, Emuti saying, Megidis a wajimisu, fierce and Yanko Padom, Ohoya Papa, and there a yawada, on Yanko Pasha and so, now watching a call as Abatuya Sumjimo. There be a balance and I watching a call never 2 a call not ever 2 year, not just in Yame or near Dini ye, Anne, or near Dini ye pa. It must also win you a fiddy no enfria, now Obekosuamana da Akoma. Onye TV na watie Nsem pa me de ebre wonom enen kwoma me ni wo edi afripi work natural I the 3P garlic mixture abadwa so no ene ye hwe vitamin C ane obeka so na vitamin C de medofo vitamin C adwuma eye ede manipedua no se ye kase ye biebie so a kire wa ene ye nko ai enti 3P garlic mixture on se na daje ni ho afe na ye kwonu aduane apesie anopatututu a wo ba adwuma fe na wokotwi nkontomre akotwi nto nya daje enti unya de amanfo tonton wo kwan ho bia di a na chese wanum 3P ni bi na vitamin C a wo pen the whole day no wonsa atumi aka nyame ye wadom so aduane na wudi no ebia na vitamin C no ebi wom na emom de enti a nipa wo hia vitamin C no enu nti na wosa wonum 3P garlic mixture da bia nipadua no yankasa yentumi produce vitamin C nipadua no nya ne vitamin C every baby yeni mukura ene vitamin C de fruit a yenye nim se vitamin C wo mu pa de ene obi anim se yanka etieta aka se yeta di yanka na wonya vitamin C na 3P garlic mixture sene ebe ya unipadua no benya vitamin C ti enuaba enubna ene hama ye de ye 3P no vitamin C wom enti ewomu dada eti wonum 3P garlic mixture vitamin C na ewomu ni koye nipadua ni madwuma na aboawo ama nipadua no esipi na esita die number na frɛ doctor e bia na memo yare so yare bi nso hawo pa a wo pa aduanom enu ne wonum bia ma kyese afono
ye betra se na se ye kasa oh na che se okoko ya pai mesrew e ma bu fuate na 3p garlic mixture de ye tumra ni a kiresi aduru ase ye ka ho asem a ye twa pruse ye tu che edema aduru no esan se adwuma eye e wo krom ha no e boradwen ene ntiase so 3p garlic mixture ye number na go screen so no fane fred doctor sia nye no ni nkomo number no eye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 medafo phrase sia na doctor eno ni nkomo emfa 3p garlic mixture ho edre de empene se obeto no wanom na emom se woto 3p na wodi koduru fie na wonom nko ade a be hu se edru a ye ba ye ka ho asem no edru no eye edru na vitamin C adwuma a eye de manipadua ne nie enti na wo hia se wonum bie koto 3p nenom enya vitamin C woni padua num de edi kan vitamin C woni padua num a emma yare no fon enta hawo aha ena mitie me ya ena sebi mi hwene mu so ne nsuo ena me bo wan ketenkete ase madede ya acheme ase fever ya acheme ase me ho nkentene me nyare nso menti apo wo yo bi a wotanum 3p garlic mixture vitamin C na wo mni ntino saa no phone ya de no ebi nta anyo because emma immune system ni nya ahoden immune system no onya ahoden it is a wonum 3p garlic mixture vitamin C na ewom no eboa mankwamwa no apolisifo ne asojafo no a omo ni padua mukuti anyarewa no omo ho ye den it is yare bi ba bebo wo a vitamin C ni nti na abo mato atwene baabi na ma nkwamwa no ho ye den yare no kwa wo mel ene waba abeyo eti wo pesa abre bia ho ye den won kwamwa na kuti anyarewa no ho ye den na yare no funu bi antete wo no wadura wo se wonom eye 3p garlic mixture eye immune booster afa 3p garlic mixture wonom na nkwamwa ne ho ye den na yade no funu bi antumi hawo ena vitamin C na ewom ni ntino esan so boabo akoma ne ho ban vitamin C na ewom no ma wakoma no wonya abotre eye adwuma bi e wose wo ye because akoma ne pompi moja anopa awie anwumere anadwo da suomu sene nyankopa ya akoma no se entwi mfa wuntini mu pompi moja no a ne nam wuntini mu saa na eye adwuma enti se wo ye obi a wotanum 3p garlic mixture ebo akoma no ho ban efri nyarewa ene makoma ye me ya ene makoma etweme makoma ebo mi kinkim makoma dimirika wo ye obi a wotanum 3p garlic mixture de me kan enya de abehu bi medofo pe bi nom ebeboa popopopa na ayisa ha no nyina efri ho ede ama wo afa 3p garlic mixture eboa ema wadwen eye fast wunya fast memory it will be a wadi free 12 years kwa okọ school no maame to ima akwara ne nom ebeboa ne pa osua de ebeka ne tirim na obeye smart eye memory booster because of vitamin C na what 3p mu nintino em wadwe mu da ho ena so obi wo fie na wanyini ni mfie ne kwa animu a ye na nanom no obonso mu mfie ne kwa animu ana sabio enema esa kakra e wo sadio mu nkomodie ni adwen ne mu niema bi esitie eye nkwamwa unyini ana enema ekofom basa vitamin C e woni ni padua nim ebra wonum 3p garlic mixture wanyini pa so vitamin C ni nti marcos okọ ne nchen obetumi atufo because ne nsem o kanyina besisi so abrewa bi wo a wo so wontufo no ye ka akoma mu nsem asem no o si eja kwasi manu kokoo no a eda chiro no chese wasa asem no ensisi so 3p garlic mixture manenom vitamin C na wo mu nti no obeche watanse atufo cause adwen no bibia be ye kama ama asiso ne wura mfi hwe na aboa ma bibia aye kama afei vitamin C na ewo 3p mu no ehia se wo benum bi kire se eboa arthritis honam yaw ene honam yaw na eku nipa okrom ha ena da bia obi honam ye ne ya kire se me kotodwe ma beti ma pone ma poso me honam nyina ye me ya kire se ene katena ededa daso no ubese me so fi me mpaso a ase abrome pe 3p no vitamin C wom a wom no ntino be ma onkase mu ayeden be ma wapo no wapo so ayeden enti sa me honam ye me ya me hu tutumi no enya de abehu bi je number na fra doctor Cecilia na eni nkomo number no 0248 92 8824 0248
92 92 88 88 24 24. Madam for doctors see ya ne no ni nkomo emfa 3p ho. Pharmacy shop any baby a 2 bibi dro bia ubenya 3p garlic mixture to. Uyo obi a wotanum 3p garlic mixture or skin air fresh de bia. Because vitamin C ne wo mu no emma wrinkles ma wanim emma wanim ntwintwam emma wunyini ntem emma we dia na nyamre entity aha da bia wo ye fresh if esan vitamin C no say Ghana heavy aboy dodo entu di eche obati nku abore a enso emwa but unum 3p a vitamin C na wo mu nti no ebo skin ho ban etipe bi dom ebeboa pa Ghana ha pharmacy shop eni ba bi eto bi dro bi a wo de kwa wo say o pe 3p garlic mixture je number na me ncho ba bi a benya adro ni bi ne mfa yanko twetwe no nc ye number no eye 0248 92 88 24 Doctor Ayakrado said 3p garlic mixture onu bedi hu nkomo kuma sebora kolena heba Dani heba Kriske heba obenya 3p garlic mixture ho fonko Albert Sam takrade eye AA Mensa Koforidia Gapson Pharmacy ewo ho mumuni Away Enterprise ewo wa yene cathedral ne dinhwani mu wofa kwadwo heba Tamale baby a electromat na abenya bia to ho UDS nso Charles heba ewo ho Little George Health Alert Clinic omunyina wo enkran Wedema Pharmacy ewo Ashaman Little George Kings Walk Kofsam ena Angel Heba omunyina wa Accra Okanshi wo de chese me more pharmacy bidin ana ba bia to bibidro a wo de bowura ba bia to bibidro bia de onumasi atwe animu Herbal Center bowura ho 3p ebi wo ho pharmacy shop bowura ho 3p ebi wo ho jinnanom na be wo se krom ha edro papa and 3p garlic mixture. Your number no is 0248 92 88 24. Friends, see ya. Na doctor eno ni nkomo. Man kan wo yare ho asem a eno chese 3p mo frey na ye mo Nyankopon ya adom da sene. The call has been put on hold. Please wait. That's it. Akoma 87.9 FM. Onia TV and Afe Osei Chrome TV. Yanko na menu abema bi enkodi enkomo. Kwanya sante me mo ha o. Hello kwame. Papa be jo so. Be me na pom te sen. Boko na we. Ya me adom pa me ho ye. Me pa che wo kunim charity nyako. Me pa to ane. Pa cho wo ye hwan ya. Ex-wife. Only no one must say. No man. 9. Nyame Israel pa. So only no one man. Me pacho. Na say be mente me ho ase bi asi. Wada woroma. Wo be kire ye mu. Ade na asie. One that be asi na say. Wada woroma ane. What the assembly about betu yenu na me mpese wono no ebese repeating ti na me pese me hunu de esi ye wo wone ne ntem enkomodie mu yeso obi frɛ wo ne ho ne ma no na me pese me hunu enye ma ware ni mu nsɛm wada roma ayo mati enye me bonus when it say bad 3 you full 3 Ena me so no kwa namba me nim. Na dina namba me frɛ nkwa na ade dina me frɛ namba ye nko. Madam fo na me kwaje ye. Nti me sa frɛ bi me ko na be ma na afa. Be ma ne fa ye no. Na me tia no na me ka se me fa ne che me hwɛ enipa so mefi. Aso no ka ye me se emi ho. And I'm saying, we knew one part away was we knew one or cafe phone. Madame for this after our answer, and I'm the jam Madame for her coin. The fair Pia Bontan or Sass or Madame for the friend, you know, Mimra Miss and my boy Luna, it at them or Ponson. And the boy would be very messy now why you need to kill me. It is never necessary. I'm sorry, I know, and I would be also.
Ebi attention na madam ni bi fini ano so eyi bi na ka tete na we bi ni ana wo kwati yi na aso wo be hu bi na asema boy me kan no di ni bi ne se enkwala ni nyame ma na me fo so enkwala na ye den ifi ni ko na me frɛ fun ni bi na ono abɛhwɛ enkwala no bi ho di ma papa bi a me yem so le am ki yirem na mi twa abe ye djuma na yesole ana me de oba foforo akotene yirem na me de nakɔ ye djuma na ndi sika na brɛ ye wote mo ho no ene ne mama omudi nti oba ya me ne na mo ye djuma no ne wote ye ne bi ofiri sɛ djuma no nko bi nti ye de wo keka sa na me no ye ne siri djuma fa na sem esi ya de chi ye kora de ne ba kora de ne che de o kan ne numere no and I'm there. I see because let me phone. It's last week Monday, and I'm got off phone. And I may imagine as I say, me free now on one day of Baba. You only bed 3 days or 4 days more friend. You guys from the friend, no, no, any bonny so. Now me pen on sending quality camano. So wouldn't know what ma wouldn't that. Wouldn't it when Tom Cratty and Yassay? I bet almost 4-5 years ago. Almost 4-5 years, but wouldn't know one man nine and to bet me a friend or no should bet me a friend. This is Caraman or not my friend anymore now. If you are quoting one way to my friend say, Abian Qualifications, that's in the same disco, the Papa and I correct. Indeed, many Sandis gave you a man, Sereno. In the name friend is Canana because not a day 2 years. Equal to the many meetings in Namin Sandy or Miska. It is Sandy, my friend now, yes, I don't know. The money I couldn't wait, and he said, oh, the number, I know what the money, and Mammy Sandy's getting so. Yes. No, what of South Phone, Edia Framing, Air Piticano. On one Framing, Air Piticano, oh, Ticana may send the amount. Na me frɛ wo namba be ma na pike we nya da je kura ne man kasa pakate phone eno wa se phone ayiro akronfo afi na mfe akronfo afi okay mati it be 3-4 days ni na wo frɛ me no ena me ka kire ne se enye wo na wo ne wo mpana te wo akwa kire wo mpana se nkwala ne nya me man de nkwala na obi so amasendi sika eni week never say na week my what's the make us into Canada. They said this guy 7 million amount maybe week. She cannot sound and Colanda that was good. I'm catching and say if you cannot send the Enqualani and Banon and Cofanqualano. And maybe I'm a cat telephone and was afraid. I'm Sakati and I'm catching and say on country and a boy and say the number you couldn't use you. What didn't mean now? Nkwalane nye me mana fe ono ke kan kwase asem sa na wo no ma me nkwalane am be mama yikuru mensu na se chene dia o mo bebe menim na me ka tie no no ka kire be se asem ne dia ye bebe menim na se bebe menim e menim me dia de maka na aka ni miske dia de man kwala no wane ne mpana no enkofe nkwala no afin dia ni wona ka tie no nti free da na dia o mo de number fo fra me mfa fon no o masra me mfa fon no na mbe me yi mani ti ni ekwan a wa fa so wa duru ho ene ne ha wo de duru ho okay ha na wo de duru ha no a enie na edinka no ye ma wo kafra se bribisa esi ye na wantumi anka no kura nkyere wo se ye ben ma wo ne nete na age ne fon no se de community call ye no se de ben ma kro ya edidi watam se wo frefre menempra ye phone wa bra woni musa woni no agyaye na woni na awo ma no na sa ni nkuru no wo ho no kwadawroma ni nkuru kura no aso no ogina so a wode je phone no wode je wo ba maami wo mane maami phone no se wa hunu se ase be ma bi frefre no ye fre no se entrio se ho ahwan enti waje ne phone no hwe se sa be makura no ebe frɛ no a emunu no ɔde di sansem hunu no
enti nkrukro no anu a wode ba wo so sɛ wo frɛfrɛ ɔbaa no no saa nkrukro no na ma phone no ekokodi be ma no ho wadawro ma minim sɛ wo ne ɔbaa yi tena kyɛe ɛna sɛde etie bia no wanso nim sɛ wɔne wotie no wɔnyem wo mua na motie wa wo hwɛ wa de wa wo de toso mienu de toso bi ensa de otoso nan ɛna biribi kosi ya amantimi ante na bie mu ti wa wonim sɛ nkura ne yoma asɛm abrante ne ka ye no entwa yie enti wono no de woni ha bia sɛ ɛyɛ kyɛwpa ɛna wɔde si so madam we without you say and then if what about when emu niku nti sɛ wɔkɔ kasa asɛm na nkyerɛ boy na kɛbɛbɛ na boy na aka kyerɛ me ɛna wasa so boy ne yɛ de minimum baabi a mihia no baabi ada ɛbɛn na ogu adwuma a meyɛ adidi me ne yɛne ne fi apɛm wadwuma nti wɔne na ma boy no go ahead sɛ wɔnyɛ dɛn wɔnyɛ saa adeɛ no because wɔka kyerɛ me sɛ wɔsɛ ɔbaa no ka kyerɛ me sɛ ne wɔ ni hɔ ɛna boy no yɛ saa wɔ boa ne wɔwɔ ne nkyɛn ɛyɛ dɛ na ho sɛ na ɔwɔ ne nkyɛn asante mefa sɛ yɛ what frɛ me na me sɛ diska no kasa no mu na boy no yɛ saa deɛ wɔka kyerɛ me saa frɛ no wɔka kyerɛ nyaako no sɛ wɔnsɔle ne wɔnya kɔɔ no wɔnyɛ yɛne bɛrima no kora de nkɔmmɔ mebo ɛna nyaako no mefa sɛ ɔse asante yɛne bɛrima no kora de nkɔmmɔ na wonim nea bɛrima yi kan ne nea wo kan bɛrima no kora no anka bi a enka odi wɔ bɛyi ho yaw bi ko bɛyi so wɔ ne ntimi ne ntina bio enka obetumi atwa ntrɔ kora gu ne so sei bi a saa brɛ no na ɔbɛyi ti wɔ bi yɛdi kan ne na kasa ya treke no wɔno kora kasa ne ɔbɛyi ti wɔ bi nea wɔno ka yɛ kora ne sɛ nyi wɔno na gye wɔ bɛyi kora phone no a wɔbɛyi na de phone no brɛ ne sɛ wɔde ne ka deɛ bɛrima ne ka no wɔbɛyi de ne ka ɛne wɔ da ne ka ɛne ɔba ne sɛ wo da me ka de a ɛne esom gye phone wei na sɛ menya wusika ne de brɛ wo a ne ma ba bɛgye me phone meaning sɛ bɛrima no kora no wɔnim si ɛbɛfrɛ wɔn mo aka deɛ wo kan kora no wankasa ne ɔba ne wɔ ne nkyɛn enti ɔba no deɛ ɛno kora nim nyame anim sɛ ɔba na wɔte wɔ no bɛka no kora no wɔwɔ ne nkyɛn na woni ne nkyɛn wonim deɛ nti a meka kyerɛ sɛ ne woni ne nkyɛn no abranteɛ no a yɛne no akasa awie yi abranteɛ no ɛpɛ kwan bia wɔbɛfa so de agu bɛyɛ ne mu ase enti sɛ nka wɔwɔ ne nkyɛn ne anka wɔbɛka ne plane sɛ ne wɔwɔ ne nkyɛn ɛnka wɔntwitwa nye no because ne nsɛm bebrebe bi a wɔka ne nyinaa no ɛkyerɛ ne mguaseɛ question bi a wɔbisa na wɔde wada kyerɛ sɛ ne mguaseɛ nti sɛ wɔbaa no wɔ ne nkyɛn a ɛnka nso bɛrima wei yɛ anaa nso ne ka so obeka se mpo sa brɛ no kwa na oba no wo menche na ɔhyɛ da ma ye frɛ me kunu mpo wa abra na wo munim se ye bɛfrɛ wo adan ti na bɛrima wɔ ne wa wo nan maako na enye baako o asante enye akora baako na bia wakasa akora baako de betumi ahwɛ nti me ne bɛrima bi bɛrima no so kora wɔ nware no ɛyɛ mpena bibia tumi si no one bɛrima na kwayɛ kana na no afrɛw no amana keka wei na kyerɛ na enipa baako betumi ahwɛ nkora nan wɔ abra bɛrima no wankasa ɛwɔ ne deɛ miɛnsa ɛka ho ma ne yɛ nso bɛrima no ma na ma ne keka asansɛm yɛ ɔkeka yɛ no besides deɛ meka no sɛ wo na wo ne wɔ baate ɛna wo ne na na teɛ sɛ wo yɛ no wadeɛ so anyɛ no wadeɛ mo atena wɔ nan then all of a sudden wo bitumi baka na mpre bi ohyia ne 6 months ebeka se nkura nan ni nyina anya wo dia ma wutimi gitum simple ebia de atam na wadidi wo no eno de not entwa yie ba se obeka se nkura nan ni nyina anya wo dia ma asante wo begi atum sa de ha dwen ewo se bi gitum trese na no kasa no ana se mo ka di chance was the last one me kwa de meta me hwa kwala no hwe na se okan boy na se mo kan ne se last one me kwa meta me hwe kwala no ye me ba me hu ye ne kura kasa no wose wo kura wone wankasa
ɛyɛ voice ɛyi a ɔyɛ ba ɛwɔ madamfo baako fon so ɛna ɔmɛɛ me sɛ nka ɔbɛn me anka mɛma no mama mo no na kasa anaasɛ nka mɛma no de bɛn wo anaasɛ wɔmɛn wo because asɛm no yɛ asɛm a ɛhia yɛ papa yɛbisa no apem no wɔse wɔ sɛ ɛyɛ audio sɛ ɛyɛ ho ahwan wɔse wɔ anyɛ hwe wɔn ka saa asɛm no koraa wɔ baabi a enti wɔdaworo ma sɛ wowɔ afuo mu a mepakyɛ woduru fie a the first thing abɛyɛ ne sɛ yɛde number yɛbɛfrɛ de number ama wo gye ɛwɔ wɔdamfo no wɔfa ma yɛn yɛnim baabi a yɛde no bɛgyina ɔbɛyi ne ho ano wae bɛmɛ na mesrɛ wo yɛ saa adwuma ne ma me paa because yɛmmienu nyinaa sɛ watumi asɛkyerɛ ka akyerɛ no a sɛdeɛ wosi kan wɔbɛkyerɛ yɛ nea ɛyɛ ne papa ɛne wɔbɛkyerɛ yɛ nea a wɔka kyerɛ ne sɛ nkɔdaa no ɛnyɛ wo ma mepakyɛ wo wie yɛ afrɛ wadamfo no ma ne mpepa na ɛyɛ yɛ evidence why wadama ɔfrɛ wɔ no saa asɛm wɔasi yɛ na nya sɛn almost say kobe 2 to 3 weeks also say when you buy you have 2 months ni enti 2 to 3 weeks dear what ko frɛ yɛ dan na sɛ Sunday I had the madam be 3 weeks okay me pacho me das wo baabi nti no ma efom nti ma me fa wo nsia na emom no frɛ wadafo no sisi a yɛ de number bi be ma wo yɛ bɛ frɛ de number bi ama no only kan fa audio no en WhatsApp yɛ why me pacho yɛ tie bia no nyame yɛ adomu a adwuada yɛ bɛ sign ne wakasa be me na ɛwɔ saa bre yi mu a why me pacho mati nyame sira wo bebre na emom no kwa akoma to yam ɛma bibia how for now wɔyere nso yɛbɛsrɛ no na dawroma wɔnim sɛ deɛ tie bia wɔbɛy wɔne ne wɔ manan ɛma nan no nso no wɔyɛ dan a wɔbɛhwɛ wɔn mo ɛyɛ sika wɔadwuma mu sika ne bia ɛna wɔbɛyie de ahwɛ no sɛ wɔde hwɛ wɔ mai wɔhwɛ wɔ no nso enti no ɛhwɛ baabi enti yɛsrɛ no wɔba apase wɔhwɛ yɛ no wɔtie yɛ ni a wɔi deɛ wɔmfa nkyɛ no wɔnim sɛ wɔi deɛ ɛyɛ ade ɛwɔ hɔ wokɔ ware bɛrima no wɔ ma said ye tie bia ne bɛrima no bɛhwɛ ne ma yɛne ne bɛkasa why nsira wo pii so wanka so wɔyɛ trɔfoɔ pa so ahunu sɛ ɛkɔ office saa wɔyi wɔso wanka meso me nana anim so kayo royal homeopathy yɛnkɔ na yɛnkɔfa wɔn mmra sisi a atiefo ya wɔhwɛ onua tv ene Akoma fm sabre Dr. Ibrahim Adam Yisame ne kwankyerɛfoɔ pani a meda Royal Homeopathic Clinic ya yɛwɔ Ghana ha ya Kumase yɛwɔ Pankrono etimetim Monique Junction sanso ena Accra Madina Ashalubutwe ye nyinaa ye papa ye nana me nana prekope the National Chief Imam of the Republic of Ghana, Sheikh Usman Nuhu Shaributu, Nadaroma, ena wadempa ye gu akwemu kobie Ashalubutwe branch no kama ye ejuma na me papa Sheikh Abdul Wadudu Sisi, the Tijaniya Muslims President of Ghana. Mechia munyina ne ahwefo a mohwɛ me na sabre Royal Homeopathic Clinic yɛne mpanimfo de nneɛma agu akwan mu a yɛyɛ promotions no nkokra na yɛde aboa mpanisi nsuo tɔ nanso ɛfɔm ayɛ den ɛnɛ enipa ne yare nanso sika wɔde kɔ ayarehwɛ bia no ayɛ den ama no nti ɛkɔba so yare a na akɔyɛ painkiller honam ya wunro ɔno no mo a na afei bi ɔhɔ nso anye obia na ɛyɛ ma no na fi obano no mbeduru baabi no na agye nsɛmu kra no ɛna yɛne mpanimfo ɛde nneɛma agu akwan mu sɛ yɛyɛ promotion kakra na yɛde aboa sɛde yɛ nyinaa yɛnim no ura yarehwɛ bi a wobɛgye card a wobɛtua sika wobɛkɔ akɔhu doctor friend consultation no wobɛtua sika wobɛwura lab wobɛtua sika wobɛkɔ aba bi obɛwura bia ɛyɛ sikasɛm ɛsan saa no nti obi wɔ hɔ no mu a wɔyare sika na wɔde korɔ no nti wonya nti no ode titifie na aye no fin na afi akɔgye nsɛmu na yɛde a yɛyɛ ene sɛ baby a wo bia no sɛ oba Royal Homeopathic Clinic card no any folder no 100 Ghana cedis tete hɔ no 1 million ogye no ewia ya kyekyere wo nsa ya hwɛ wo muduro na ya take you vitals kama
consultation na obewura doctor ho ene na akotwetwe nkomo no free of charge. Se ebeye lab ana ebetwe umoja de akofa mfidie mu abibi mu afifi mu adudui mu ahwe ama wa eno nso free of charge. Na yewo afidie ana machine wanwaso wo honom a afidie behwe unipadua no firi utrim abesi wonase ebehwe wani wahrawa obrebo osabo odwunsotwa wuntinim wonkase mu ba bia firi soro ekosi fom free yenye ohwe na ade no ese fatase ye de usi mfidie so ne massage obiebie wuntininim a eno nso free of charge na yehunu yare no a yesanso emowedro free of charge. Na misrawo ye adwuma free dwoada ekosi memenda from Monday to Saturday. Ye share adwuma ase anopa nonson enifa na yapon enwumre nonum. Fami telephone number no eno ni ade hiame ebia na matimi abo yare so ebia na mantimi amowo yare so eno nkyere se yensa si yede ensekan ananade papa nipadua no ayi yare na free mo efre no surgery anase operation no eno na yenye no Royal Homeopathic Clinic na mom ye wo kwan foforo a ye fa so di yenuro no esa yare ni free ho ma ho to kra enti je me telephone number na frame sisi a na emwa ye nyina. Me telephone number no 0242 951 005 0242 951 005 0242 951 005. The Vodafone line is 0204 496 212 0204 496 212. Sa number ena fra wonsa ebekame. Mesi ye promotion oba ye card no 50 100 Ghana cedis tete ho sika no 1 million tete ho de no enei de ye beka no 100 Ghana cedis. Consultation ye free, lab ye free, diagnosis and ifidie behwehwe unipaduanum ye free, ye beye lab ama we ye free, massage ye free, ye sanso ema wo edro free. Etimi strow baby bia wo bia so prostrate na ye kese Johnson no ntumi maye ana eba kra emma wo nkaye wonte se Johnson de wo no na wo ho asei awie oye oba awo na ho aye den ama wo ama sabi ye de awo etwa wo mpoa mesraw wamodin se obeba Royal Homeopathic Clinic na ye de mfidie ahwe ehunu ade cropotin a ama awo no ntumi ma no na yahwe ayi afiri ho ama. So you be a diabetes and a how you see a citri yare na citri yare no de na ma waye kese obi so ha ne de no ama wafon waye ketekete wan hwe ye beka se yanom yare bi kra e na aye wo ojonso ntentem jonso no boss wa na ebe ya na jobe jonso sa ma de ache ona hu dwa wo ho hyehyew empabo hyew na ewro kra no anya ade a ubehunu wo mine mo wo enum nsuo ntentem se de ye obi abra typhoid fever ene hawo witidwa gagaga na amanfo ada na dwohwa nkromo no wo de untumi enna bomodin se obeba Royal Homeopathic Clinic hepatitis B ana brebuo mu yare yi bi ena ayewo ama abeda wani so aye yellow Nsem aye yellow wafu crash bomodin se odi wani ebekire Royal Homeopathic Clinic na misre so akọ hospital na ya kire se wo hepatitis B a esan se enye yare ema wuti aye wo ya wo honam ye wo yanti na wuyi wani a wanhwe yi a ebeduru ne mpempen so a na se ne bad stage no na de how pa na ebre wo se onya hunu se wafuru ahye wo na ase atatai na wanhwe yi ampa eduru anu oden a na ne o ya free atiasefo asase so no ntimi sraw so you obi a hepatitis wo so enyiwani se enye me yanti mayi mani bomodin se odi wani be kire Royal Homeopathic Clinic oye bema waye mre ewo mpam odi tare ana wai odi fam na bai oye oba waye mre ewo mpam sabi oba ne bema edi mpaso agroma unya atenka no odi he watenka no afri mu kra gonorrhea ene hawo ode pua ene hawo chlamydia ne hawo enamu yare bi e hawo bia no bra misraw sede me kan ye na bia
na ma bo yare so bia na ma moso fa me telephone number no eno ne ade ehia pa ne frɛ me ye adwuma firi Juada ekosi memenda Accra ye wo Madina Ashalibotwe National Chief Imam no obebo mpaye ebie hospital kama fa me telephone number no ne frɛ me na yare ebie ha wo sempo wo nyare na pesa oba na yedi mfidie ne hwehwɛ wo nipadua no mu a ye behwɛ ama kama 0242 951 005 0242 951 005 0242 951 005 Vodafone line here 0204 496 212 Sa number and afra when sabe kame wona wo hwe onua TV be say egu TV na ni kakraka misraw fa ne frame nya yare ni nyina na metumi aboso sama bo yare so sami mo wo yare so bo modern say obeba Royal Homeopathic Clinic me say etimatim Monique Junction Pankrono anatafo Pankrono etimatim sanso ena Accra ye wo Madina Ashalibotwe se stroke ena aka wo kasa ne ntimi ma ana wo nkai hwe wani mfrai na nso hunu ukunu ana wo yire ana bakra wo nkai no aka wo nifa aka wo bankum aka wo ketre mama wo ntimi enkasa ni nyina no eye stroke no eho enema no bi no ewo brain ne mu utinum embrepam ye befa na baako na ya kyerɛkyerɛ ntimi sraw sɛde stroke no aye wo bia no Bra Royal Homeopathic Clinic o prostrate na aye kese malaria fever ne hawo typhoid fever ne hawo enemu yare ene hawo yare bia hawo wusisi wukotodwe untumi nya hwe typhoid fever yare bia hawo no me see ye promotion card ne 100 Ghana cedis city ho 1 million lab free consultation free diagnosis free massaging free yesanso emwadro obi wo ho a na bia ne yare no achere dodo eba saa de ye ne wo kasa na ye de watu aduro so ye charge wo kakra na emom ye ho de untimi ntua ne nyina akra ye ma kwan ma utuatua no kakra ebre nti jime telephone number no na efreme na bra ye adwuma firi Juada kosi memenda ye hye adwuma ase anopa no nson ne fa ne apon anwumre nonum 5:30 p.m. ena yepon ena ye hye adwuma na ase anopa 7:30 a.m. ti fa me telephone number no na ye nsori so 0242 951 005 0242 951 005 0242 951 005 Vodafone line here 0204 496 212 0204 496 212 sa number and afra wonsa ebekame ebreninti ye de besi ha sama mo yare so kra bo modern say obeba Royal Homeopathic Clinic and how they frame o kan yare ne na mintumi ameka kire say yare we de ebi amintumi na kire say atwatia ama ye nyina ya me in shop my mama akwaba FM 87.9 FM Onuya TV and say Chrome TV Akoma Nsem dwumadie no eno ana wo hwe meeting ede Marcos yene Asante akasa audio no ode beba yene samenso akasa wo se wa frɛ no ene wanye bibia but Asante so say ofrɛ no ya behwe yene samekasa yene Juada yekaso mrachina but I say da wo betumi abaye Juada ti Juada onie obayi nie be ma ne gira ho man so audio no so enie Pastor Julius Akwaba na Akwaba Evangelist Akwaba Pastor na Asante no sameso amfra Asante asama Asante kan okotene oba be yina no Juada me de ma me sa samemo story no baby am di ya kakra ye ase amane a okofa beto abaya no so no one na twempena se office o mpani bi ma na se office whatever mama one be ma bi nso awo ana nkola no awum nkola mako na ma na abahwe na fom
mema bebre ba e ma bebre ba be ka se be ma me na wo onhwe me ma ne mo ne ade na we die se bi won omuntem titi okọ no be wanka se onhwe ne ma o hwe ne ba na wa won ne ti a ofi se won ne ntem aye ba sa o se de na wo mu mafa na frɛ be ma ne ma won ho aka akira ne se enkra no enya wo ma na o obi ma na last born okra why would you do that me pesa me ti ase de be ma be sa so aka kire lady ne se wo so ompani bi me begu nani mu ase baby obejine bi jira nu kwase na no wa sha ase sa no me pesa same bi ni sita to ka aka ase wo kire me na mama ne mo because untimi nya nipa bone fo sa ma ne yi untimi nya de bi ameka ase ne Ghana me ma na ye o ma se ma no eye fua man teacher say ofana o treat it as trash you obey obi ofana no pa no aka che so woni wagya ba wo de kasa I mean it is until they be am kasa as me die wo te say hwan sa as mo me no nya adwene na nya adwene kira ni o ma mienu say be ma de o ye be ma ntino o kwa na o ma me abusa be ma no akotwe mpena na o mo akoma obo ma akoma on show o hweme on towana me otome na re say aware no ene akoma bo ese aware ne nti se no obo akoma na obekwa akobro adwama se opa bi a yanyintum se on do ye be ma na ani ya me de me maka me se wo ye oba me maka kire masoro maka kire wo mo se okun twempra na ye kaka na so nti ase okọ a wo so ko onya tunuto wo so ko bo adwama ya wo so ko bo de se nye de ya ani onya metra na mu nyina montana se. Why do we kill the women in man? Sounding here, that psychological effect now a deadly man on the catcher. Oh, go through so we call trend as a crab one. But sir, who creme as you saw or by Berman on the temper. But who about so about temper, you bay the cream and got it to Aden about Unipa. The question about only Unipa. Timama Mestre. Omra me gini wano ampese obechire mu kire me na ewiase na se wanka ne sa dia fine ne baabi a asemu efiri ne adom suko na asante so onhwe ne ma no mesre no once a wonim se wo ye wo ma no ebia fa ne se just know say atro oyira woni ne tise asa woni na wo a nti dabi oyira so be ka tse nkran nyoma we ka se onhwe wo ma na at least I be jimpo to man say bibi o kra ye evidence che say ampa say nyoma obehwehwe mako hu na say ansa na obeja to ma nti mema na nyete say dia ase o pe obi bia ye e na wo ya ba be ka ase o pe so ofa so mema ne nkonko ye sa na emu so ofi say e ampa say wako mu fita dia hwe o ma no na o de say ofi say asema we na kan ti ase ko ni na ye nye die na ye be die ni na wanya ho nto wa hwe o ma because eno e na ye nhira obenya say ja and your ex-wife, you need ex-children. It's only in temporary on Monday, they can never be ex in your life. It is Asante Meso. Papa. Well, so good afternoon, everyone. Please advise the ladies to add value to themselves because men respect women value. Okay. Well, say the most dangerous men who can lie the most is some. Well, say men my friend almost some. When we try and drop sign this as some yes our friend because some the message whatever was it mama good afternoon I have followed the program since long nyako abrantia no one no same or ye liar papa he's a liar tell him to say the truth if not God will trouble him. I'm Wafa Charles. Thank you. Okay. Asumwe no. Akoye areho bebre. If we say oba besia ono no akona ware na bibi nti wa free mu. Na ono ye de dwuma nkakra de kona no. Na wabehia obie. Na wose yentwem pena kakra yempena twen we wonu nya nware no na afi de yentwem pena obebo na bra ne sum sesei pa se de be man ken me de me twen oduo no ye twen oduo no me twen oduo no na se oduo no te saa pa akwa ebe bodondra me yasa e we studio ha na se we ele no near best man. So submit to me, yes, our voice in the pan de maniaco. And now we all say the catching your cosa or done one, not any petty more than papa.
Nani petri more than pa. To me, she Bemon in a war and him catching said 3 years. I will balance born, no dear. Shenanimu, me patron in Yakuku. Donini Giant, what's Yanada? Bechanina, or can answer. What would that? Now, what's our catch? I said, you're winning a chump 4 years. Been here. It's the last born, I would Diana. Or 3 years, also in the trip 6 months. 6 months in here, I would your last born now. New Batman should any move a year, I would ya. Sammy Albano, I would ya. I then I will yes, how dear we. We are to swap what's up a catch and sell pen. And someone who can I see and say, and I want to make her, and I want to make her. And I didn't phone Bramie, and you didn't phone Bramie, and I Marco who was say, and I when you chip on, when you chip on, actually, when you chip on, and will be phrases. There be sister, a doom, midumuno, actually, sister, be fray, and Kora walk I say, young Korani, Wahana. Walk I say, Korani, a Tihana, no more Casasa, Casanana. Same, I don't know, yes, I didn't. Media bra. Brother Becky Berman across album with you. Wabudria. As some now and I'm horse. Wabudria home because on one himself as out upon on the toy, and one a man nine. And also, Benano, share Benano. Someone a war barber to Nayampia, or no soon himself mano, or no not to pan on in a war, and a wash a warm war, and a wash a warm. Now was an other man on Koran. Ono na atese ne dia amom anyini eye wasembe oye betwanio onye betwanio ohane ma omokro no adwuma wo be ya wo de wonsa be ya didie dia afare ya wo be bokro no na de wo de wonsa ya didie die nya ni wuo ni nyina ne so be so de no akwa aba eno kra ne fra wo be ma no oye adwuma ehwe ne mayie abetwa ya adwuma bone ha na betwa kwa no na sese kwa no mo gra no saying gra snap ayi apatashi elela wo ya ma abosumi aka wo yanku no obi otwa wode no apatashi wo sese ye ne boy saying wo abobekeka de wo pa ye de ya kire no masa show hu yo wanya adwuma bi na wo ya na wo wato wo bo ase bo ma ne todwo wo ho a wunya nye yo ekwa so wo mama yesa o baby your investigation be say wo no wo ntwa be no ye adwuma wo wo say no de ma wo no hwen say no o de ehwehwe wo mo wo ho e na akeka ma tini bubbo mu a wasema wo kai obi o mo twempra wo adwuma mu okọ frantoma akọ yire ne ho na adwuma na twempra wo adwuma na mu kra mu nyina mo night na ba ko ho a eno ne ya be ya na bona wo dress o no wo be ja ko wo ni nyina no aka pro na tu no so de ja no dare ye tell me ka say star ya le no ye tell me ka say star wow ana wo kire mu no ana wo kire mu no ase we ya gbe ho you mention say wo no wo do ho wo nworo ebi se wo pentem pressure down so ya pressure ketwa Sheye ya baba meba ya ko fa class doctor mra ya ko fa ne ba na ya to aso ma menchi ya romanfo merewafo na menka nkyere merewafo nyina se enumele ba Christ onna asundwie enka romanfo merewafo nyina wo se enka usunsun enumele ba tampa wote ase ampa pa ho ba wurade na ho nto santo wa enye obi a wo abrabo na wajese ne yi misi achiam awia yi okurasi ni doctor a me wo Kumase Breman efia ya tro gate nanim mimi fie gate ni atro nim thank you Jesus na ene Breman presby eye nhwanimu na me ye adwuma firi dwoada ekosi memenda ada me fanya adwuma ekosi ada ene me kan ba nkudi na masimi rozo no anum kom ba bi na de ani kan se okurasi doctor me nkwa me ho na wo ba obia mfa card sem enhunhura emfidi a me de adwuma nyina me tususu na koto ye ye mfa fidie bia nhwe obi anyi sika si ya check sugar o pressure o si ya de fidie scan ni pedua na hu de ha wo no susu sika nti manya to awie fidie nso mo se ensentem nti ntu ahwe nti wo ba na check u bibia awie na adura wo hia na adura ni de wusu kura magi sika nti ne de ya no ahwe no so ama me na okurasin doctor si ehia wenwu wo a unim wo bia diabetes ene ne ko ene ne di asie ama ni pedua na ye mobo mi waduro pa na me de maka me so wudi mi nsen ko achi a ene ubedu dokno kwa
si yɛka diabetes na a yɛde yɛka no asikyire yareɛ no muntie sɛ ɛka wɔ bibia ɛma nipadua no sesa sɛ tie bia wo ahoɔfɛ wo nyina soɔ woyɛ bɛrima wo mɛma sɛm woyɛ ɔba nso a na amo ahodwo sɛ sumyɛ a emu atentehuo no yasa no na ɛma nipa yɛ mmɔbɔ sɛ etimi ma wo nsa no nyinaa afemfem na wowɔ asɛ de mpane a wo nsa no sɛ yɛ diabetes di a wode yɛ type 1 ɛyɛ type 2 mo a mobɔ paneɛ wɔ fie nyinaa mekyerɛkyerɛ mo sɛsia deɛ mu nua kurase nimaba wohwɛ makyiri akwae na memfa duro maka mmerɛw medi ne kura ma dodo ɛnsɛnkyerɛni a asa bɛyɛ hɛba ɛyɛ ne kuradie nko a fi sɛ yɛne yɛka nkɔɔfoɔ ho nsɛm ɛno nti mesrɛ wo ada sɛ wopɛ diabetes aduro anom mewɔ deɛ waawo noa mewɔ deɛ ɛyɛ powder ana mewɔ deɛ mmea ama noa ɛyɛ ahodoɔ mmiɛnsa na deɛ wobɛnya biaa ɛyɛ wɔ sebɔ ɛyɛ diabetes aduro nko a wo nsa ka bi a wodeɛ ada bɛfiri ase anom no bodate ne bɔ wo nsa no deɛ wonyaeɛ no sɛ wokyɛkeɛ na wɔ 11 wɔ 12 13 o 17 o twerɛ na wonom wɔ kurase doctor aduro no nso a firi ase atwerɛ hɔ na bɛhu sɛ papa yi ne ho ani ka wo na aduro na ɛyɛ ɛno nti diabetes deɛ ɛho aduro hɔ ana wo a wodwo nso bebree anadwo ɛno nso mewɔ ho aduro paa obi a kooko afa ne tonka na no nyinaa hyia na kooko na anwenwene hɔ apempam hɔ nipa mmɔbɔ sɛ wasa ahɛ jeans asa bɛɛti wɔ so deɛ kooko ayɛ ni na ɔde nam adwuma abɔntene so ɔkyea gas na ɛba sɛ yɛduru anadwo a na hɔ hyehye no na hɔ dwa no sɛ yɛ kooko nko adeɛ a okurasin doctor aduro wɔ hɔ ana mo a mowɔ sisiyareɛ ana borɔfo no si waist pains sisiyareɛ a ɛyɛ akyeaw emu hyehyew ɛka wɔ emu ayɛ kuro yɛ wo ya ɛno nso aduro wɔ hɔ wo nan ho dwa wo nan ho hyehyew ɛno nso aduro wɔ hɔnom woyɛ bɛrima wanya namu yadeɛ woyɛ ɔbaa wanya namu yadeɛ wofrɛ me a ɔsɛ okurasin doctor yi me deɛ mepɛ ɛnamu yadeɛ no package no a wayɛ no package no bi ɛno nso wo nsa bɛka bi paa na malankye mmarima duro bi a mato din wiewie me na wiewie me no sɛdeɛ nnɛ ɛmaa no ani abere no yɛnso ani abere akɔhom ɔbɔ ɔmo gyeɛ no increase ne dɔɔso dɔla koraba fam a ɔmo si yɛtum ɛno nti so woyɛ bɛrima wodeɛ ɛne me nkasa nsie wonom a korɔkorɔ ɔbaa no ɛbɛyɛ kora nka terapia deɛ nti so no na wato ama no na wato ne bu ase de ne sin yiyi nkasa ntugu wɔwie a na wo so wawie no ana tika pɛpɛpɛ obi nsa ka bi nɛ na obɛdi ho adanseɛ paa wie me no deɛ hia ne nsuomi no wonom wie a yɛadware nsuomi no ma me sɛ wonom wɔ kurase ne yɛduro no yɛfrɛ no wie me no a nom nsuomi no wo bɛrima ne ho bɛyɛ akɔ no ase ne koko me na meka kyerɛ wo wie me maako ebi aba studio ha na aka baako ho ifurugu ne bɔtɔ kɛseɛ deɛ baako aka ni na no wie me wɔba pa a wo se wo do okunu a wɔ ha no bɔɔdi na mfama wo na pia wɔse de kuro de kwam bɔɔsu wɔbi nkama obi ɛno nti mesrɛ wo ada woyɛ bɛrima a wohia wie me wodeɛ wonom a dware nsuomi no hyia kai wobɛtu afiri mpa so na ka wo ho ada mpa no so nnua hini nko a dɛbɔ koko dɛbɔ hini ma yam akyi mu nsuo na no kwase ne mako wonom a week no asadum half guest ne yɛ wɔ meeting ai enti mesrɛ wie me ne deɛ yɛn nyinaa yɛ wɔ meeting mfie bia wo bia yɛ fɛ ni wie me sɛ yɛn hyia meeting afa yɛ wɔ meeting wie no akɔ no sɛ wo tena so ɛno kwa ne pɛ no ayɛ sɛ dendende wo ba tena so kɔbra wo gyina de wogyina hyia ɛma ne hu sɛ baalu na ntina bɛsesa ho na kawa no atwa ho sɛ yaa wowie a wawie no na wokoro no sika koraa no pa na de ma no pa wontua ɛno nti mesrɛ wo wie me no wɔba yɛ pɔni wɔba yɛ pɔni deɛ bɛba bɔ wu awie ose maako wo wawie o wo wawie edi na de na no kwasem ni wɔba yɛ pɔni na adeɛ kyi na sɛ ya na ne kuro no wie me pɔni no ba prim paso saa ma nyina sɛ na me yɛ ma wɔn a tena kurase pɛi a munim kokoo debo ni hini wo wi a emu nsuo no ɛkɔ yɛ ma adeɛ yɛ wɔ no ɛbɛ mu akae wo kurase yɛfrɛ no wie me wonya bi a wɔwie wo de ba kɔ homa kɔkorɔ no na adwene wa mo atimɔden fɛsi mfimfin ɛno abɛkyerɛ kwai ɛno nti mesrɛ wa woyɛ bɛma wo hia bi ana ma mo wɔ asma duro kɛseɛ paa nso meyɛ bi paa yɛfrɛ no ntɛhyeɛ wa ɛna kurom frɛ no asma mo de brofodin yɛ dɛm kɔ na mo de ma yareɛ enti mesrɛ wa no ɛno nso ɛno no ana afei wɔ bi a ɔwɔ
cholesterol pa edi ni nya no aduro ho wa wo pa wo me ka se okurase ni bia wo awo duro adentira ye tena kurase ni bia nya yofro anya ka se di ka nyima nsa de bi ono kwa odi ka no awo 3 ana busianfo aka na okoye ho ade okokurase chet guluko ho no coat na nso obeyo ho ade na awo de kurase ni be ma bia eguntisim uguru ho ensia wo de bosumi wo de mfie miensa ba wunsia isa akura no obi a che nyonko 8 months na anika na low sperm count memo adura ma ho nsuo no apisa abrowa empampa esija ho ada ana fei mo a mo na se etitriti mo se mo de mo tia pan no so ne pan no bo ade no obi afa nto ma wuntia so yare ene kuma se pan no 50 cedis na me ka kire wo ene kura so maye na ye nso enti wa wutie mi bia no hye no so na emwa also afa nufu ase esi wachi ka se okurasin doctor aduro ho wa wofu aye kese me waduro bo yo ya ne de eye nkakra bo ya open grim wanya wofu no eye grim anka eye nkakra na afuo no na etwimba oh ekwaya fa so afuo no ye kese kura wo hunu wo ye aduro ase mpedi week pe da bi the friend of Fraton medicine eye aduro eye dman tentem pa ana wo a wanya hepatitis B eno so aduro ho pressure and then 150 170 180 memu waduru na eba form kama okurasin doctor say wo baby when they wi no wo segu nanum so we say badam wana wo chi no wo segu nanum we sa na kwa me de wo mpie wo hedem wi a wo sawe no tramol red cocaine enuboni bia wanum bia no apatasi jotui ewi aso wo ma no ya ene wo ma no apatasi ya mi de obafia fufuo na da no aka nkwa na hwe na nchina ntrim enchinchim nso enam so ono so ma kohoma apatasi ni bia no ya enemi nkasansi memu aduam na jansa no one time wonko hu biem owi a no fa babru no opiti area ho enka ne na me broda enemo hwese me majaye na wo mo enu no nsane ade ni nyina no na duro no me package a na me de amaka bro kuro bi a wosu bia fa ka sika no eka bankudi na ni okurasin doctor nkasa number na guti bi so ni nyina ekura me ti wa wo frɛ bia ba ko da ha mesrem ye mfrɛ ba ko nkase wa mfa hwɛ obi atie sika nko mfa me gina ba ko so ana ba ko ne bɛre mafa enti mesrɛ ya mo ko so mfrɛ na me ye aduma firi duada kosi memenda kumasi breman painting kwasofo aso da ho adwura ma bia branch ba ko wadwura eno so bi ne ekura hye ba ko ne da no ho ye frɛ no Dr. Kofi Jamfi adwura amankwada de hotel efie na tosom yensa na soka bet fo mu no glass nko ano ho na makoji amede heba no akogum obi a wuda na dwo na malifo mema omudi eno abeda sa Ghana hohombo ne omko hai malifo mema no abeda na dwo ade be kine nsu ogu na wo ya se homa no etu se wi wo konso no kwens ya to the spiritual marriage kwa spiritual marriage hohombo na wi wo mema waduro ama sa de wonsi wunche biem wudi dware no wasra bi wa kran so wakra no honhom eno ano no enti mesraw fa number yi abra me bo ato aso yi ma ko time de ayese akurase apra nam no me na me ka chi so you try to pay na so nkwa na de 0248 67 22 and 71 0248 67 22 and 71 0244 47 00 67 0244 47 00 67 0248 67 22 and 71 0248 67 22 and 71 Marco weni okurasi ni doctor number yade bia mantimi amojin so wakana meni hu adura menyo one person mi wo hu adura ni aka ho asem nam de amaka abro adura da kwesi me dade me ye adwuma ma me ncham dofo pa oba pa afia sewa woni me mani nyina ewaputu gya me kase wo hwe me adawro ma ugya me a kasema bakageti ya so ko so akura me ne be ye why ayeye yama mo akwaba ade ba kuma 87.9 FM Onua TV or say Chrome TV evangelist ba me ewiase enwum bi bai asem penipa pen ho asem ukotwe mpara se mpara twe na anye ya wo de nka me hu ye ma na bu so
adwuma mu na wotimi multiply saa na why free ko we operator nti nka we anye ye no wo di wani be hwe baby foforo but to dip your mouth into somebody's case sisi aseme mama nipa bebre the prisoner woman no aseme a brasa me akoken ye ka se prove evidence say ankola na yi nya papa yi ma brasa me ubegina fa hene ehin fa pa nya gina approve say afeba say wonya o e bibi nti na ma me ka sa he na bibi nti na wanya samwawie we obetim do agina hifie obetim do agina court come and prove what the manka ena man fra no ena me nka hwe sa ena fo no ko no na de bra me na obi do ka 1000 no bra wo fon a fon no ton obenya 200 no se je fon no to wa na wa na unim nyansa obi do ka 1000 fon de ma se je to no onya o nut na wo je to no same e nyansa oh asam na wo hunu ne poma sibre ana nipa wo se obetwa nto ade agu obi anima se de chese wo be fa every corner hwese se wa no yakoyi uka wo wapon adwuma awia ukọ wo bi di wo girlfriend 12 o'clock ananjo then na hu wo sa ba adwuma mo be ye dai sami adwuma mo be se nya case o eye ne so pass mama lady no eye wo sa wo pass mama ge ho to asemu because sa company na o sa mama nya company keto o da bi wo mu ye discipline akasa papa elele ye discipline akasa na wapon ko ntu nya pon ko a wa sign off they say yakwa na security ko yibuku beto wo so ba ha 12 something behwem say udin wo mu wo sign one sign ofa hene ana wura mu ana kwakwa chi say obi a waba night entuma ne sinimu ana ye fa no same wanu ba yuka o so oboa o pa asem na ama lady no asem baby akeka wanu baby adu be gina no wo mpe jiwo fom so otum wudi na jai onko ni baby pachew bama asem na me kan no pachew we de ya yibi manu na yi free na akofa sa ba nkola de wa ma na de na oyer kwa na ya mabufu na mam keka sa eja mesrew fa chem sesei wa bawdua wa dwe so be fa ho adi otimi nwu obi ba ni masesa wa nware no empratwe na nnekotwe wa kwatwe aboka wa tel ho ase tini ba bi na wo asa gura ni masedi na toka ese nkola nan yi when na be fa nkola nan ya hwe wo mu okay so so dwa na be ba ye twen no ye twen watching you live now okay Oshe ye fit ma Ose please the man is evil why abonsam o mesi mama wonna moa no wakohia abonsam we be yi bonsam pa wo say yes atwitwam ne bi asu aye ya wo de wo ye no wo suro se oba ne nso ye bi na ka 50 cedis ya de peba wo so ye 50 cedis na de ma no 50 cedis eheba wo ka che be ma no no ato ne pa wo ne ma ne say abetwa entimi hwe ba hwe wanum asem be ma wo ne ba tie wo de ye fa wo ne ni kuna gya ne wa be fa hwe wanum asem na we oba obetimi ne watena obeyi bi ni kura na de ahwe omo efa ho be at least one wo ye no ne yiri gya no o ye responsible hwe ne ma wo ma honom say hwe ne ba ma no etije abufo nko a ene beba wo so wode wo ka mama oba one ne tie a wo sori ama ne 50 cedis no sika no unya erade ya asem o etimi se oba ne de o kanti waje ne phone no ekoton ne say phone no enye yam me ko okanya na mka say bi cry smartphones bi iPhones bi akatel ansa no kwada papa me dan kan no kwada ha mi oba me all this while no o kana me ka say bi ya iPhones bi ne bo adi mpo na wo de kote wo ka na say we easy phone no phone be na kon fanya adwuma metua wo ka na ensem a wa wo twitwa ho o ka na ade wo so ni jai 1 month afa de o si 2 months asam no ka no asa wo pese o twantro egu na ni ma asinti wo hu de o ye ho papa de a o ye no e ya bayisem na ye no obi ene ne yira wo o majai o tene ba bi o hwe ne ba de enti na wo so ofra kra wo fa e ka na ode won ka asa pick ne calls enti wo kwa pick ne call akotwa trend se abeto ne so ama na benya ama na eti se nkra na eti fie no so betimi ahwe behwe wo mo
enkwa ne ti fie nti bra na be hwe wo mo wo ma mo papa eje o mo hwe dia wo betimi ahwe wo mo nti na o yes ade no enti bra be hwe mo na giant wato na wo ye no na me mama o de edwado so beba me twan say edwado beba o me kirem de enti ofa afon no ekoye de okoye ye no no ma ye nyina ye ho nti ase yes I am pene ma na kra better say happy birthday enkoma policewoman Corporal Regina Jemfua Corporal Regina Jemfua ewo Ashanti South Regional Police Headquarters Bekwai Court Unit eho and police ni beyi ewo eniti Corporal Regina Jemfua onyame enshana onye okese pa when you won't free adum enko adum emo onyame nshaw happy birthday mommy a very special birthday to Lady Pastor Mrs. Margaret Avevo. Okay, Mrs. Margaret Avevo. Mommy, happy birthday. We if a young general manager ho Nana or say Ransford or say happy birthday, enko enfama papa. Lady Pastor onyame onshraw na oma onwosra and also eya kuma 87.9 FM yebekwa ahomane so katanka eba from City Council Research Center yesebra emulate about supplement and e opeso nya hoden pa na otimi bo adwuma na wokwati yade ahodo opidi a emulate about supplement no ada and e wose wo ma nsaka be no miensa no pa miensa wi miensa nwumere makra woni murumfie dumienu o ma bofre no fo na wonyinsani a enom bi 0555610592 0555610592 592 hit patch me so on baby ya bia no bomodi answer fata wo de better ho apart from uti baby ya bia ba ku fiche no ayase kra na ya wodi ekotobi na e fata no baby abeko bia no o se o pe hit patch no e baby to adrobia friend 0599802297 0599802297 home sweet cereal lego mix and no net brown no semami en sape na chese aben na bono aye ready dia ma woni abusu nada enu nti ma wonsa enkabe obenya bi ato kejetia edrum abu akofin so tana so ato nso frɛ 0246 697358 0246 697358 ba heba center achefo ba nyare wanyina ena egwane no wanya kwanhia bi ana wokotodwe wachiri bramo wa no mpemu ena emu abubu anato afre ho a baabi a wunya ye ba center stroke ene yade enka ye otete Kumasi atonso agogo be agogo hospital no friend 0244988004 0244988004 na Emma Onsake be grow fire mojadro papa yade ewo ne garlic ena aye enu nti bomodi aso bema wonsa yade cocoa ena aye grow fire cocoa en yade enuane no ede afra ya na wanu ato onan wonsa eye otititi woda na dwa wontumi ena wo ye adwuma ewoja ho bema pese wada wunchi no mo emu esisi no nonum grow fire yede cocoa aye nenena na nchini nyina oba akofichira enema yesi one time Sanka grow fire emojadro no be friend 0244 5965320 0244 5965320 baby ato adro biada grow fire wubenya be bills microcredit to say fa Ghana card bra na ma abosia kwa yadwuma 0596920833 0596920833 Caresic Ventures Dr. Amua wano ene de Zahara enupa no eye papa ene yede abadwa so wadama bomodi aso betumi ama wonsanka Zahara mission ne G capsules Zahara man capsules ena fe hindi herbal mission bi na ebeboa ho ubenya bi ato ba bi eto nro bi afre 0246 348334 0246 348334 again was etosen we ye ma ne memedra etutu siateka yade ase dem san yade adokoro wo ba na se bema mese wo da winya again Samens Vital ba mission ne capsules no ebi ubenya bi ato ba bi eto nro bi afre 0240 616061 0240 616061 nema wonsa enkabi yenkwa homa ne so wadama oba wafidie no ya adwomo no ema me na sebe ya yebetumi akọ ententem frɛ ewo 0322498035 0243114497 udi ni baby akasa free adwuma padas Nsem pom yankwa
ọba ọtún lẹ fẹ ọtún fẹ bẹẹ ma báwo bẹẹ ma ní lẹ jà yìí ó kẹ́ mi fún ẹ̀rọ tẹ̀lé ẹjọ́ ìṣiṣẹ́ ìwọ kíkẹ́ bẹ́ẹ̀ ti lè ṣe bẹ́ẹ̀ máa ń bẹ̀ ọ̀rọ̀ mi ẹ̀ṣin ẹ̀ṣin máa ń bẹ̀ paa fíà o. Pia o medase pa. Shannon Suma me say for deodorant roll on ya diaba freezing brushing freezing activate freezing smart wada woro mama wo sanka bi dia beboa wo na abo ho ba ma ho aye hwehwehwehwehwehwam ya wo nkogu ho animu ase wo ba bi wo abra wo koma moto mu so enu ntu dia ye for deodorant roll on no ya friend pass royal enterprise ena diaba wo benya bi ato cosmetic shop biamo wo dia friend 0544 7268 820544726882 within the baby akasa Mama bia kosie papa ya bema papa biye opo sinure bia na sie wo asubien kan na ka bandages na enka mi anu le ba ka papa bi di bram eba ko se enye na o ti da du ho o si abo ni o champo bro from pakata on call si na ma na no kasi bi ga o ti da makai why no adaroma this na what you guys want country ma ko fi ejo ni abe na Nigeria akanti na bia bi so adaroma bi bia ni so afa back door ko so e be yi ta so go he Nigeria ni kan ja udi ba ube ma waji no fa ube oba abodam anya ni ko oba abodam ni ko ba fi ba me se bi e ni me ma ni bi ni be ma ni bi so la ya e ja so to line na aje pe ni oba de tra ni bi ni trim wa se bi progress o do oba no de na mu na ka wa je o ka ti kan na no I was out there very free. You said because of some cancer. But then I show for a phone by telling you, oh, you are making commanding at them. Sending questions to be sure. Or better born to be saying, Ma, we should have used our uniform. You Bama Bano, 7 players, yes, you was close. So I got a you and the Kenny and I think the Kenny. She was not a man, so better by that Guada. Bama, yes, I said, you want to all him, I'm with Bama, you should be a jet and what about that? But that's it. Meda se papa pipe square back up so some culture say na ye nua de dem yensuo mu nyina enye enti enche kidney yade liver yade hwan yade me se wada bro wo bra bo no ho ban liver no ho ban ne se enti wo benom Pasco herbal capsules na etumi aboa wa bo liver no ho ban wan kwankonya yade kase bia ye diska kase na esa se sika no wuni bie enu enti wo bekọ ba bie to no bia no se wo pe Pasco herbal capsules no friend 055745 3579 055 745 3579 within the baby akasa. Good afternoon, madam. Good afternoon, Mira. Yeah, kwa. But on social media. Akasa yeti. And I'm going contribute to kakra one na wa fresh into the young kwa why? Madam. Meda sepa eye victory garlic mixture na make am for ede ama wo onomu a ebeda ne nande sade no adeda wonti ne mu ma moja etime ede fisane ye woni padua no emo wodia ne victory garlic mixture for 0242 545633 0242 545633 within the baby akasa free. Hello within the baby akasa free. Patron Pacific for neighbor. Me yankwa. The patron Pacific the ability our home says the bad man the banu in Tian Chankwana Papa will be a Kazamo, no bonny jam. Asepa ache sanitary pass na make am for the ama where you come about ko feature man sa enkabi first is your hona bibia entumi enya kama 053 0553 661442 0553 661442 na ma onsanka ache toiletries no ebi back na kede maka cho so woti asenti e ma wani kania no enum wani ene hawa me se wada ebi back na ke e woye baby back wa obekwa ni yade ni na bekọ yade ka yin na so doctor 3 days so for rasta betu ase kuma se kwada so dwena se obe me market no frɛ 0541 565 199 0541 565 199 has some Mr. in the capsules no all satan fedro and unti a name I want enka haksane bi say also edu ani se pretua baby a tron drobia no benya be friends 0240 238310 0240 238310 Abozo Heba Clinic ope baby a yedi mfidi akese etu yade wase a eye Abozo Heba Clinic enu nti kwa wa be matiase ne be mangu ko ba se di chem so old insurance office junction and Abozo Heba Clinic wo friend 0553417752
na enkwa ye nim na gospel fi no home say we ye na wanya ne hye date na fa ye no contract nyina fa bre wo no mo emfa wo ne ne wo be ye ni nyina no wo be ye from A to Z at the amount wo asafo ben labor wo ne ka ne kokobot e na ehwe ne mo frɛ 0243737457 within the baby akasa free It is such a factor. Master Mammy say, maybe Brandy, nothing in Master or Bano. I would tell you, you know, there when you are the papa Samson. So, you know, Father Piano, and you have done it in Maricuna in Carmansa. Okay, we are glad I also wanted. Who could you meet? Okay, me that say, Papa, within the baby akasa free. Hello, within the baby akasa free. That's it. Makasa, yeah, maintain home. Power specialist about hospital. Yeah, mammy, I could share the Ayakache. Mr. Wada, Bomodiana call, and Kwabenya ACP Road. Power Hospital bus stop one or Wokuma say, Feya Sebosunchi Road, Adria Junction. I win him fatty liver, hepatitis, also fibroid, kidney stones, Bomodiana call, SK, etu Yefunokekasi, liver care, etu Ebrabua ne ho yade no so ase girika giri ya memedro mema no bi ogira wona so fre 0244544422 0244544422 within the baby akasa yo mama yetie Mama so se ta che me pe ransa ni normal Dr. Please no mama me pa cha I just say nyame ya adom o kina wutie na ye de ma I had the mean to me inside ko ebi to me went to me enyina so mama famo ensia na me adom a wochina fiada boja ye sabre de abusua pani sam ye champion shores pepe little Mohammed team ni nyina ye krado Akoma sports e de to so